bronya bosom ye dika no nda etosu ensiano no 2023 se watchna ya 7th January na 7th January no ye Ghana da ponda se 2024 ni ewom ni ato aba kachina ena ye de wo mampani eltra na adwaso na akoba ni say ya abehye memene da no adwada eye holiday eye adwada eye holiday anoti no adwada no swimming pool no udware aya hweye na eduru baabi a ensuo kura no ekwa sumu a ya ensuo ekwa sumu a sa ene kwa hwenim so a na wani aprunso efiri se wani nya na hwenanya sa na abrabote abrabo no wani nya na hwene enso anya sa ena eka na tira na aka to ewiase abrabo no sikofans ideas hey hwe wafosa wa wasi adaka wanka kokotema mini wasi abetie sijaso ene ye boja ye ene eye boja ye ene efiada efiada so de eduru efiada no ya na yesa de amanfo kwa akwama no bonsa amanfo ho pere won a enya asem ketwa kra wo mra samu atrase sa ena odifo pokwabena David wono so agina adwa wo hene yire abrewatia akua bronya no ni din ba ko no akua bronya ene owa ha enya seketwa ne ho ye fe mami hey waye kama na baabi okoye ni ti no ena mepa na busa na mabo mo abaso adumbinti a o mama abrewati a ho ye fe adumbinti o mama abrewati a ho ye fe adumbinti na wonu mi say sa brand ne ye fe na naji no one ni nnuama no mo abutiro nipa ho adwuma no mo abutiro wo mo ye nipa se ekwan yo fa so siesie da manim ni wo ba nim no in fact ehu mesi wonim kwa na enye fe kwa no kwa obeya mo anwa ye fe say yo mo adwuma enne me hu me nua abrewati ni kura nyame nim ni in fact ni kura nyame nim ni bra adumbiti omo bo adwuma bra omo bo adwuma asamu anka nye ize zawo abrewati na nyumle ni ho ye fe yi wo pa enya asem ketwa unwa ba se so na da so enyo dia ho fere too much enne me hu ni me ni prison say ya mskai Bama usu kanta kraka wono ene chief executive producer ema Asem Mpe Nipa dwumadie no na boafo no enketenkete no womo edadromu a bama usu kanta kraka wokusekusa womo na ya mensa abrampa ekwo bajasi sa ena wojukwo ba wono so ewo ha enya asem keto akra na afriye no yente ne nka kra emenwanwa yemenwanwa kra yebehena PK ewa ha ono ene ni bonkum hine ochichi fudie no fruma ema Asem Mpe Nipa dwumadie no obete no wamframam kama okọ MC awa David ewa ho saa ena yimaso aye krado omo hwe se social media handles no Facebook and YouTube ni nyina da na ebono nwatwe so a omo akro ya aboa ama yakọ Sompa TV ne so na enne no twebe wa fidie no wate frewobi no obi so frewobi frewunua no se Asem Mpe Nipa fo no ya ba ya kan ho na enne nsem a ye de bra no echepaw enne efiada sa no na debate bia ye de behwimu no ano den debate na no de papa so ni abotre kura wanhwe nipa ne tie no obeto no hwade wofie debate na de ba no ano de papa kofro bofo mpa ba masuketo a woyi pebre na asa ya Aboagye Oforisuo ni nti Oforisuo me ena mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ bọhye asase so a enya asem keto akra ahoboa nyina ahia a enya asem keto team na ya ready first level no dia oboa obi asha ne singard bibia ontaki polo no nya razak no bia asha ne singard dia enya asem keto akra na obra samane no ano mo beten ne foforo say you no so ne mo amu behu eduru baabia ya na honam akwa no esanse Nyankopon ne bo na de na onim se de ho techema wono na beye no
omuna Samoa ne no enemu na ho papa mu na ho se eye kwai bi akeye na se ye betumi aka se keso tutu ne no enye ne mo bete ne omro ne pomte sen Ofojo nyamada mama we wonini yi kwagu bibi ahye bibi ahye tinte nyine ya eso on sha kwatia wo we nya kwatia sem ni bia we nya kwatia ma fa chire ma hu di oye onne no ma fa chire nipa bi nim hu bi ai na ade aye achichi de ade anu kama di mikaba be sa ho patado ti abasem yabe okay odi fo pa kwabna bla kama Oforisuo bibia kama na minwa pen na sen penisi enti ne minimum ozo obi nim hu bi me pa cho obi anim ayo wako hunhum wiase wadawroma mako hunhum wiase hu se eye penisi ono kwa de nyame adun wo voice kakra otim de kasa se me ne bam so a asa kam be pana chew man twere let be 5 days mame na kam tena fi because makora otase eti ono no nyame na wona nase okay na ne so basa tonuru amana o tafetafe minyen pa nyame nshirawo ebi kwa se butum nyame nshirawo minyen pa bodef we na ache so onwia no bla de onwia me fani nya gro sa o kanta na say panipa ne pom Nyankopon adaro makakra na ye om si ne fie yes ene ye fie ada mi ade mi hu ada wani hinha mu na no ya na ese no enwoma tiri bu fam so mi hu se ne fie na ne atie ne wunyini saa mu yeah wunyini na wunya hu hwe nso so se no hu wone omuna Samoa ena tofia kwa na tofia kwa de no ye moboche ni penya mi hu na namra ho wonyini na sa ye hia no o kai se ye hia no wo buokrom ye no wo fa kan ho na ye di nkomo bi no anenti sei na ye di nkomo bi no o ti ase na ni timi no hwa baka se waka yom tuntum kama na nsa otumi fo steps no no wesane no wofro no wesane no wafro no wesane wasemasa na mzina so obi ansuma obi ansuma wo tofia kwa akora ketua obi ansuma na on se enye Sompa kumase nko sunwane kranza konkran ne ene chese TV ni so ka ho mizo ne G5 nyina osaso e PRO ho anu wo nti no asa twam 21st clinic masa nti mo no ya na mo ho ye mmobo sise no ho wabodwe se no on se ye fita na se office one man Samoa se se me first steps na ma bre na msi adigade abakade kumasi dwom steps we o se steps me first steps am bre ene bayire bi no won bayire bi no aso me so no de sa bayire no de me aso bayire de ebo ni din gu wuram me de sa bayire no de entam kese said abre odifo mike no sa bayire no de yentam na sa steps no so yentam na se omna Samoa se obo steps no bia no wabre na mzi you as say de ne no reserve anani ni ahode na ne meeting was me nyini en chabdere be kokko me say omono wo kasa awa was mo fa ncheme enyini na ni ahode okay abrotia Oforisuo beba enefio eto amuna Samoa pa na manya ne sa se ne ni ahode nti no bia ka no wo kra dia kasa ene de obi abetimi bia wonye no na wa hwe ya mande na enye izimo obi asa ba bia do ne no on person obeka dia ka no dabi ene na so be ni poso bia enche ya Mr. Ernest marketing manager ya chia no ne ho kani obisa ne se na omono se bibia koye de o se o wetimi aye adwuma no meye but me nkasa me jama wo ela de onko ne kesinti no be jama sofo no owusu na o mo ayable weti am so me shada plan so nya fit senti ene me omono de am owusu ne sofo mo fa eti ene de o Nyankopon adum nti no yaba no so na yaba
Sompa 93.1 wa de ko Facebook na dwumadie na mani agye keke na said de niema esie keka kɔ no enya ahofa asem Asem Mpe Nipa in fact ya ye nchene so obi ankanfo ya be kanfo ye ho eniema konkan but what am I reserve for now? Nyame ya adom na ye duru ho a. Ebi ya me dan say o senje wan kanfo ye be kanfo. Ye be kanfo ye ho. Na me ye miti adom bi nti. E ma ba wa Friday say mommy ne abawa Sarah. Omo ye miti omo nya nwom duru ba me say amanka mo nya kanfo nso ma kanfo me ho ayefe. Aha nti edu ba bi ne say entena se mo obi me kan kira wo say bia. Ba bi wo ho na wo bi wo wa utosi na. Wo say bia wo utosi nye be da bia na wo say wo ye ho sa say bibi koye wo bla. Nana ye bo ofie. Ofie na mom se bibi koye a. Nefie. Nefie ono na mam ska koye mtinti on de onim dada onim se nefie nti de en de fato nchen. Eti se bibi koye a. Aha na wa kanfo ene me koye Asem Mpe Nipa na ye wo asem de metifo. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso egusu awutie no abere wati ase enkyere kanfo no ho na mom Asem Mpe Nipa de wanhwe ye ya beti akanfo ye ho se ba bi ene nam no de hey ahwiri ha na afutu samo ene me ne mapamfo ye de ebrawo ene se yedie emma ahongono so yedie emma ahongono so victory don't come by chance yedie ana enkunimdie emma ahongono so kra enkunimdie ana yedie emma ahongono so victory don't come by chance enya asem ketwa kra na babia ye mede no se ohwe potoka sanimu a ya na edeye papa we say nobody ever stumble upon success as an accident. You cannot climb a ladder of success without your hands in your pocket. Hey, when emuda hoye papa. Abroati amisi subi mawa. Was nobody ever stumble upon success as an accident. You cannot climb the ladder of success with your hands in your pocket. Yay! Odofo me kam what yase na nwumre se wo se wiase ankasa wo no wo hwe se wan kasa be hwe se wo bedi nkunim wo wabrabom wiase na ye wo no hwe hunu se wan kasa wo bedi nkunim wo wabrabom na enkunimdie na makwawu enkunimdie aye ka no emakwa enkunimdie beba agise wo ye ho adwuma yedie ebeba agise wo ye ho adwuma na uye ho adwuma wi a ansa na nkunimdi abotire no ye de abɔ na no emma kwakora na meka na santamu an ye kɔbɔ World Cup wi ye na wohwɛ Argentina wo sefata se wo pagya kuruwa no kɔ adentia efri se wo ye adwumaden tu mirika wo park na so go ahodo nyina da wo hyehyɛ bi ansa na nkunimdi no ba enu timasem nyina meka na nwumre ne se abrabɔ no betumi akoyi amawa agye so ye wa adwene se wo de wonsa ana wo ye adwuma ansa na nkunimdie akoso amawa abrabom obi wo ho a amanfo tempenten kwa ekukuru ice water na ebinom ekɔ magazine kɔ ye adwuman ebinom ekɔ ton banche tomatoes masom no wono de onfa ne sanka hu eno so opesa abrabɔ koyi ma no opesu onye sika to ni botom na mibusa o se koba no sa sika no ebefiri he na aba odafo ma me kan kire wo na nwumre se mana agya ato wo yebremu enu nti no se wo hwe se obi fira santimam na wokɔ obonsu kwanta ekodo koko hwe bre a wabre ahasu a wate na ne wo dini sika wo paso ne yepe wabra wo nya adwuma na anya adwuma da biara da enu ti ene me ka kire o se osukuni waye wadwene se wobesua nwoma na dachi ankwama bi wabaye nurse dachi ankwama bi wabaye doctor dachi ankwama bi wabaye titru abaye nsamchuro nidia ewo se okan otisi fom na wusua de na wusua de no eye de ensohwe bebo wo twiro nsohwe no a ensohwe ni munum wade sua ni mu ade be twiro nsohwe no enumu enankunibdie ebefiri aba na wansua de wansohwe umpeso obetwiro
etu kwatra nso hweda anim na wokoda na results oba de wan na no no wasiri pasua de no results no ni benya pa na uni ni nya pa da biara da eno ti masema me kan na anwumre ne se e wo se wo de wonsa eye bibie na wanya mu faso na wanya sika afiri adwuma a woyem na watimi de ahwe oyire ene oma Chrono kura ka se bema besam na nim fifire ansa na wadidi Chrono na kan yo wase bema ubesam wanim fifire ansa na wadidi yemusan se emfifire no de na dim fifire ne beba agisa adwumaden na waka wonsa sho damiri fam etidanchem tinkwankwa ase eto dame eto awade ka etwamu asu betobi bicycle etwamu asu betobi moto etwamu asu betobi yi saka wediefo hwe dachi metobi odachi ne de he dachi ne olande ne odame na se na obi so kwa adwuma ahomache wo sore etempenten kwa ya na ahomache sore na no dio na nso so e wo so kwa adwuma na ukope kakra ubedie na sa nipa no wo a wote danche mu no wo kwagina katua no busa ho se he na akwagina wakatua efiri se wo nya adwuma adwumanim ena nkunimdie beba adwumanim ena katua beba de wotumi atoka na etwitwa mu ni bi odofo me ma me kasa nwa pi wan kasa wonim se suku yi wankobi suku no wankobi o wanko suku ni bi ebi anakrupo twediam po ba se yedom wadum nimdie wadum sa no dwuma bi aka akosua akakra bi kan ho a ka wo so no enkunimdie befa ho ama dachi ankwama bi no waya minteni atwotwo wuro adokotafo da no na abeboso anasefo da no na abaye ho adwuma ubetintim mopro ceiling na eyewa efrise carpenter adwuma no nim yie pa wo moka no ukọ magazine na saya wo na obeye na wo se wonnya bidia ehemfa na obenya sika na ade abobra eno tie na anwumre me ka kyo se enkunimdie no beba dia agese waye so adwuma ansa na Nyankopon de enkunimdie na brew eno ti mi busa won na anwumre se are you waiting to have some victories by chance and now some of me busa wa no. Are you waiting to have some victories by chance? Empofri mu na obeso odi nkunim. Hwe. Enkunim die mako. Enkunim die emakwa. Agese wa yeso adwuma. Eno ti odofo na asema make achro ni se okun na chi ena nkunim die ba. Enti gese wo bre ansa na wonsa atumi akowa no. Eye me modofo pa Osei Aboagye Oforisuo. Omna Samuel. Ovoju. Kakra yebeko. Kakra. Telefon fanchami ona na de onyina boa. Eja hin atome, but ya nsa. Ovoju na topic na de aba no. Eye pa. Ya ne se. Mama chama me me abasara koba. Na wo frame awie anumre ya no omro na voice de obetimi akasa na mso Nyankopon ti ye be na menwa no so ho nti na wanche daddy ne granny so me chia mo ya Oforisuo men semre no anum tuni bi afel kwa Oforisuo obonwum bi o se bra o ye ne nwum edikan no ya ka kwantum o se edadam mfie miensa na sa ensam no so nkante sa wo ba bia Oforisuo say I support your farm. So start a portrait farm or more my be done there, or money I'm making. One real bit makofa and cocoa, or money I bet me. And you're so easy. So Kona Kong say, Ya papa no more. Sabe, a bomb with the casam, Taco farms mo, or mo be a portrait farm near the Adel Cora. Yes, or mo fitting yana on by Daco farms. Oforisuo, me kai masam, a quiet fast swat. Yade tia na ye kasa ya ye be kasa Nyankopon ye bi obagye de se me papa me bibia me wo fa me na katachew ebra me ne start adwuma no na hwe bebia mete amakom simpos o hyehyɛ adwuma bi awaresem adwuma bi wo new mercury bantema ana opeke me kan Oforisuo na me fa fom free amakom simpos ko bantema abra memfa kanya sabia sika wo sika ne kura ho de faka na me cheke a emwa me
tiesa me fa fom ti me simu ntam kakran se wo se wahene bi adi asam ana wo bi adi asam na wadi bim ne de powder gu no ho a bu se yesa ene eka wabo ko to ansa na edan ye bua ne bim abrabɔ nye yize se nkunimdie no eba wo ne se ene ya na edan wadi nkunim bato boa sika kokɔ a friend gold ansa na nye gold no na mo kyerɛ no fajam ansa na yaka sɛ gold sana brabo ne ti o Oforisuo na yɛbɛka ne sɛn ha yɛti ne obi fiti ya na ha bɛyɛ saa o ne saa but ahweaseɛ no ɛne deɛ ɔtwe mu ta ahweaseɛ no bɛba o mehwɛ yi bi wɔ TikTok na nkurɔfoɔ mmienu bi ɔmo yɛnsa ɔmo kɔ Amerika ɛna baako mu wɔ sika de ma deɛ ɔbɛka ɔbɛbɔ abɛɛ no ɛwɔ akyire sɛyi bribe ti ɔbɔ hwese no ya deɛ onim sɛ ɔbɛwi ni no na kwa ne sɔɔ ne nan ɛwɔ akyire na ɔmo ɔmaka kodi first abrabɔ na yɛbɔ no ɛnyɛ so easy yɛyɛ adwuma bi wɔ baabi mfie mmiɛnsa yɛntwɛ ɛka da ba aha yɛn ɛnɛ wote so fa so ba me confirm obi biara sɛ victory a yɛn nkonimdie na yɛka no a wote asɛ sɛ nkonimdie no ɛma kwa wo da sɛ wobi nya victory ana nkonimdie a kɔbusa no ɛka wabɔ ne bra wabrɛ okay ti sa na brabɔ nti Oforisuo mame fasia odifo Oforisuo alne topic ne so anyane asa sɔre anante because obrɛ enye easy ansa na onko ne munya 30 years 40 years kura ne easy na wabrɛ ekukuhwe aseɛ ekwan mu no akɔyɛ tatia ene mfɔkye nom ne ɛmɔno mu di anka ne from sen ɔmo ɛhohoa yɛ nyankyerɛ kotere kankabinom ene sɛ ɔkɔkɔto hohoa na ɔtetare ho a wo sa brabɔ ne bɛkɔ anim na akɔto yɛ nyankyerɛ so yɛfa anyansafoɔ bi te sɛ yɛ papadom despite no mu a sɛbe yɛsusu a yɛbɛte sɛ papa yi ɔfa nabrabɔ ɔmfa ni agorɔ ɔde tontɔn ne cassette ada manfoɔ koraa ne hunu sɛ bi a ɛnkɔ ye nanso twɛdeɛ mpo nyankopɔn adaworo ma ɔto ne ho si hɔ a wɔde ne ho ma nyame no ɛnɛ nyame adom wɔte fie a wɔgyina home ɛnam ɛsapa a wɔtwa yi nti wohwɛ yɛ papa no mpete sɛ bi a yɛwura kana Japan no mo ne mpanimfoɔ bi a sɛbe ɔmɔtwa samen ababi no mpɛmpɛnsuo sɛ ya sɛbe mpradua sɛ nyɛ sɛ wɔnkɔkɔ yɛ mu da wakɔkɔ yɛ mu da ebi kora wɔn ma wɔkora pam na de n'atwe fam ama wɔn asasa n'akyi ehu nti wɔnam ohu sonso kora do pɛ bi di nti afa ba ne ɔmo twa so aba nti yedie ɛmakwa ana yedie so ɛnyɛ mirikatuo sɛ wobɛsɛ wotuo mirika na tenkyene a wobɛsɛ woso yedie sɛ kukuro yedie gyina hɔ daabi ɛnte saa sam na hwɛ efi wom wobɛka hwɛ no yɛ nkyene saa na wɔ sɛ wokɔ nom wokɔ kakra na de gyidi ata akyire ne woahu abrabɔ a ɛsɛ sɛ wobɔ ade no dwene kɔ akyiri sɛ daakye mepɛ sɛ me soso me nananka nsoa nom ɛtwa me ho hyia ɛyɛ frɛ me uncle ɛyɛ abrabɔ papa because sɛ wosɔre prɛko pɛ no sɛ wɔ sɛ wopɛ sɛ ne wonya sika a wobɛnya nanso woda wo na nyame anya do kora pampers ne yɛbɛbɔ wɔ wɔ abrabɔ nim yɛbɛbɔ pampers ɛbɛbree apirɛ mu ho aberanteɛ bi a sɛbe wonya 40 years na sɛbe mprɛduasa ne to kwan te sɛ bɔ ho a yɛtu a yɛtu nso wɔ mu yɛde pampers akɛseɛ ne bɔ no ɛnam ani berɛ bɔ ne nti yɛdie mma kwa Oforisuo mede ma no sɛ ne yɛhwɛ Yesu Kristo ɛberɛ a wɔkɔgye tumi nyinaa kyɛ ahengua kɛseɛ no hwɛ ɛkwan a nipa ne Yesu Kristo ɛfɛ mu Yesu babrabɔ yi mu wɔ bebree ɔtetɔ ne wasɔre ne wɔkasa ne yɛdi n'atɛm ne yɛtwe no yɛto no ntoma so tonto ne yɛtinte so gu no so ne yɛhwe no som bibia nyɛ mmea sɛ akɔ na ne nsɛm dendenden sɛ kyekye no ɔhwe Yesu aso ɔsa ka kyerɛ sɛ hwan ne bɔ wɔ yɛtinte so gu no so
nanso ne nyinaa mu no wonim sɛ yedie bi wo hɔ no mu a ɛsɛ sɛ wɔfa okay to brɛ ne ho ase ɛma nkurumdie no wie pɛyɛ okay nti bra sister wotie me nyabotere wɔ abrabɔ yi mu ne kom kakra never wogidie nyina sɛ awurade sɛ na yɛ dwuma a ɛsɛ sɛ awurade nsa wɔ mu ɛno ɛde wobɛkɔ nkan ɛma nyame so ahyira wo medase okay abotia Oforisuo bema ma yancha yetiefo nyina mpa sɛ yɛka sɛ nkunimdie ohwe no makwa de sɛ bi a wafemu ansa ɛyɛ nokore na Oforisuo sɛ yɛhwetwerɛ sɛ mu a yɛwɔ asomafoɔ ne asɔfopɔn ahodoɔ dodoɔ na wɔnom no wɔn fa wɔgya mu ansa na wɔnom ɛbɛgye ama ɛnɛ nkyirima a yɛn so yɛabɛ yɛnya wɔnom ho asɛm bi aka yɛnhwɛ obi te sɛ David sɛdeɛ osi ɛbrɛyɛ ɛwɔ Israel man mu sɛ yɛde ɛyɛ brɛ ya ɔno ankasa ɔhyɛ ne dwumadi anaasɛ na brabo ase te sɛ dwanhwɛfoɔ ya na abribia ne nuanom te fie so ɔna net srɛ so na wɔte nwura mu asisire ne gyata ne awɔ ɛna na wɔne wɔnom edi asie ɛwɔ saa ɛsrɛ so a wampa aba na ne nyinaa mu nso no sɛdeɛ wɔsi hunu amane ɛwɔ Saul nsɛm wabla yɛhwɛ yɛfra ne sɛ Israel man mu a na yɛpɛ wɔ bi a wɔso wapa na ɛyɛ Saul ɛna na wɔso ɛpa ɛwɔ hɔ nanso bla na yɛpɛ wɔ bi ama wɔne Goliath akɔtentam ɛde asie no Saul dwane yɛ ɛkɔpɛ baabi ɛtɛyɛ yɛhwɛ Saul baabi a yɛhu no ɛyɛ David akwada ketewa ya ɛna ɔkɔgyina Goliath anim a wɔtimi gum ekum Goliath ya ɛnam so nti wɔbɛgye din wɔ Israel man mu wɔhene Saul sɔle ya wɔse wɔ munakum leti kɔ apa wɔnti bi da enti ma wɔbɛ time ya friend sɛn David ya kɔpem sɛ enka wɔpɛ na kuna Nyankopɔn edi ne ho afofi a wɔno so nkakra wɔde ne namu a wɔbɛgye din wɔbɛyɛ wɔhene nti no ade a David ɛbrɛ ye pa na ne nyinaa mu no ɔbrɛ ni mu no enkunimdie ɛbɛ kyerɛ ma na ɔbɛyɛ wɔhene yɛ ne yɛ nyina yɛtimi ɛbɔ David din bi sɛ yɛhwɛ Joseph nso a wamfa na hogono so Joseph yade a wono so wɔbrɛ mu ye papa yɛnhwɛ kwan ya ne nuanom de ne fa so wɔnom krampo ɛkɔka sɛ yakunu anasa aboa bi akyenawe papa Jacob saa no mkoka kyerɛ no ebisi yɛnku no ebisi yɛnya ne sei ekɔwi akye ɔmudi ne kɔsie ye na sia ɔmudi ne sie no so nyɛ sɛ bi ɔmudi ne kɔsie baabi kwa na emom amana donko a yɛtu ɛna yɛde Joseph ekohye mu a yɛde ne sie ye kɔpem sɛ Egypt fo bi ɛbɛbɛtɔ no ɛde ne kɔɛ nanso hɔkora ne yɛnhwɛ sɛdeɛ osi kɔhunu amane Potiphar ɛyere nsɛm sɛdeɛ wosi ekohunu amane ɛnam so ama ne kɔwie mu ɛwɔ prison nanso Nyankopɔn adom ɛnam adwumaden ɛne ahobrɛaseɛ ɛne no kuradie nti no okowie mu ɛsɛ prime minister ɛwɔ Egypt memu ano no ɛyɛ nkunimdie kɛse ne nyina mu no ɛkyerɛ sɛ wɔfa mu ansa na wɔba bepoe de midi twatoɔ wɔ Bible ne mu no yɛntimi enkonya Paul nye odifo Paul kwabena ya wɔte ase na emom ne nua Paul a wɔno ɔyɛ somani a tete no yɛtwerɛ ne din wɔ Bible ma no ɔno no kenkan ne ho nsɛm ne bi no yɛnhwɛ ɔyɛ obi a wɔtwerɛ nkrataa kyɛn asomafoɔ ne nyinaa na yɛnhwɛ ɔno so sɛdeɛ wɔsi ɛbrɛyɛ ɛwɔ abrabɔ mu yɛkye no na yɛbɔ no na yɛyɛ ne sɛ ne nyinaa mu nkakra Paul fɛ mu ya ɛnɛ yɛka asɛm bi sɛ Paul amantam ɛnso ɔsene adikanfo Paul yade a wɔ konkoden ti no ɔtwerɛ yɛ ɛwɔ ne nkrataa ne bi krampo sɛ ɔkopa no mako awie gyidie no nso no makora de aka ne sɛ Nyankopɔn kunimdie abotire no wɔde ɛbɔbɔminti no adwumaden deɛ ɛwɔ hɔ ɛwɔ sɛ woyɛ ansa na nkunimdie aba na sɛ yɛhwɛ yɛ nananom a ɛnɛ wɔnom tete adwa akɛseɛ so sɛ ahempɔn anaasɛ ahemfo akɛseɛ amanhene ɛne adeɛ na ɛne wɔnom po a wɔnom wɔ din sɛ sikafoɔ ɛwɔ Kumase asenom ne ɔman Ghana mu a yɛnhwɛ yɛbɛtumi de yɛnua bɛma anaasɛ yɛ papa ɔsɛ Kwame Despite ayɛ nhwɛsodeɛ ɛyɛ adeɛ akasɛte na no ɔtontɔn ne adeɛ yɛwura Blessed Foster CEO of Tarawan Media ɛna afei nso 21st Clinic CEO ɛyɛ adeɛ ɔno nso no baabi a na wɔte ne sɛ nka yɛ ma ne kwan ɛna wɔba bɛka na brabɔ mu nsɛm de akyerɛ wo a enka bɛhu sɛ wɔno nso wable yie papa ne nyina mu no ɛnɛ yɛ nananom bia no ɔmo nwene nso a wɔnom nwene kɛntɛn ansa no wɔn sa ko ano kɛtɛkyɛw bɛɛma ɔse no ɔkɔtɔn ayi kɛntɛn ɔkɔtwa papa no anwene kɛntɛn ansa no ɔmo hwɛ ɔno nso so no edi a obenya yɛ ansa na Nyankopɔn twɛ di ampɔ
wɔto ne nsa de afrɛ no ɛyɛ adwumaden ahobrɛaseɛ ɛne no kuredie ɛno ɛna etimi boa ɛma nkunimdie bɛnte no yɛfa so aka kyerɛ obi asɛ nnɛ sɛ ɔwɔ hɔ a wɔn nso yɛ adwumaden ma no kure ni w'anim na nya ahobrɛaseɛ ɛno mu ɛna nyankopɔn de bɛduru akyira ma nkunimdie abotire no nyankopɔn ɛtimi de abɔ fo so bɛma me da ase kanka na sɛ and our topic na me de pa o success doesn't come by chance. Success doesn't come by chance. And our victory doesn't come by chance. Nature say twi no nkunimdie yɛmfa na ho gono so. Chance no men kan say bia wanya kwanya bi na wakunya nkunimdie no makwa na all right. Huh. Ya wa santima mu ase mamen ka sante asem. Oda Roma. Na before then say me koso no. Mamen fa omampani we nye example Nana Kufuado. Ojina to aso me sansa na wo wini. No nam court. Wo hwe se be papa en free no court. Na enye easy. But at the end of the day no nkunimdie no yeden wo fine. Em say minim die se metumi aka se me die omampani amahunu a wabre pa sana wo be fa akunya no eno no de me mahunu no. Yeah. Onya platform kura kukuru ne hwe em say so fly ho say so jala ho no baby ashtan ho the man so platform ne man so na do osole ye na wo prepare so we okay so you okay enya yize so na me cho no na ye wasante mamu ase die mamenka asante ansana asante nye asante no asante amfa na ho gono so na Ghana ha say ye ka usi Ghana ha say ya mesre meka obi anu asante okwa mono ne yenu asante ba bia yenu asante ena asante susu ye kasakuo bi ana tribe bi a omukon na nya asantefo na ne abrofo kon ye no asantefo ekon ye ne abrofo kon na enya yize enti asanteman no atre ena ohene owo mu no so ayi den wo din kese ewo ba bia Ghana ha sei menka ne sa metimi di mensasi mebu aka ne pen asante hene no sade yesi kun ye enkunimdie baaye no ohene no wodi mu enya Ghana hanko a ewiase afa na nyina na ne etie nie enipa bi na du omu mogya eto ho ma asanteman ebe ya asanteman so enkunimdie makwa no wo ye individual hye sade we nso na asanteman obia eba because obia tumbetena because asanteman do ahoho ne etie nie eya kumawu hene na na twene bo akodua TK eya ejesu hene nana adukupo kupe ya nana adukupe ejesu hene no adukupe ena asaman kese hene adwumakase kese hene adwumakase kese asenso kofo on sa ahemfufo miensa we na woba no ya santoa so no kra wo kon so hu ne meche no edu baabi na esese ye amamre bi ma asanteman eje ne ho efiri nkrofo bi nsem enti ne ba ye nie ejesu hene nana adukope no unim de ba ye yesi no ya awam edi mu no so wo nwu yo twitwa ne nam no topitin de ya amamre adwumakase kase hene no nana asenso kofo no ono nso so yesie no animu no so wo nwu yo wo ho nipa da sani ne ho odene wo ho eni yesie no animu no so ye baba ne nsem sei eni yesie no na ne nsa no wo mo de hye aduro emma wo mo ombeko ntokwa no edwale ye ena miami krom hene na twene bo akodua enso de ne ti eje akere mama asanteman ahemfufu no mebrebe eyo mafamu de na strong miensa akesefo miensa pa meka no ansa na omukun ntokwa ema asanteman ebe ya asanteman enti eduru ba bi na dentra hene no woto owale ewo feyi ase satam ne efro ho no makunyem omukoto se woto owale wone ma no to owale na unim se enkane no omukọ akon a emema na nkasa no ena edi kan ena ahemfo no yeden etache satam osetu otumfo setutu a odi kan na amra so o otumfo setutu odi kan
na breso ene omo koche no wo saa honom na agya sebe omo yi ni ti free honom nti saa tam no na Osei tutu odika no aduru ahensan enti omo gitire ni kire no omo se na nasan na ohene no ayene no enkofo di akono kra ni ti ni enti na nasan ene etu kro ni di ahensan na denchiafo no mo no so ete atonsu honom omo teta atonsu honom achese suni ade ene omo se hwe omo na ete hosu no ni nya atonsu ene didim asanteman abedu sampempenso we na yamfa na hogono so enti nkunim dia nkasa no yemfa no trasa before say obi bedi nkunim no na wako Sompa 93.1 said ye ka say go do be bright here na afagem no sa na tie na minua so focus bi say before say Jesus Christo e be abegi din a e buru din nyina so no wamfa na hogono so wona kra wo so ho so wo ba enso niema wo be fa mu no wamfa na hogono so ena wo kitadin a e buru din nyina so bia wo so daye na se daye no mpa na watiam Jesus na Jesus wo fizi e ba kwa ena wo Yesu na nkasa de ne nsa si ne bo pampan wo se wo bi ma agya ne nsa nifa so eje so na me Kristo so na me pa cho ofa ni ize sabi obi ekobe na wotwe me nsa kontwitwi ne senda wo gina nta so onanu no oba ba ti agu Yesu so enti sa wo ye abrante ababa wo nipa wasasi so a na so hu se wo bi adinkunim e wa brabamu a wamfa na hogono so kra na se wo ma wabamu bu a enkunimdie wontumi ni bi da wo ye nipa ma wabamu bu abrabamu a enkunimdie de count ho out na se me da se okay 0551931931 0551931931 0548931931 0548931931 na ya ne afrafo enko ne enko twetwe nkomo na bibia enko so hello Panipa udin baby a ufrefre Agada follow my trans ye fe me ko finti adjeman nka sa free jiso jo ye da mo ase ene mo futuri ya mo de men ye die emakwa menim ye che okoachi ene nkunimdie ba pe na ye die no ya na de bre to se bi amato empa amato kese wonam kura do bi sika tra to kura wo fa na kura wo to obre Enti come shanenso ye bebre nenso obrebe chino video beta wase okay hello Panipa baby afrefre udin me free se passe ja fm de okay e da ma se pane e situ se me bibi ara mo de breye dime dindie ye ni sopana ihu se no kwese die ni von me da hopa sebi di die kra ne ye ntinipa no wa mra nya de abraboro binya ni easy ta tie da ma se pa okay hello yay Unia be ma didi ne bro na fancho ideally you want to boss the dia ne je and you remember men tia Sompa eti fo ne ahefo nyina nyakopon je obi bi da bia ne da increase system mo de brain ye kan say nyakopon shamo on mo pen also for what that ne de me ne ati ho pa de we tia da odi for kwamna hello minia Pani ya eja I'm doing the best because center boshan bro jo and de se bia mu mi usina de ne wo de asem kese pa na ba ne kese wa pa be den se nchiri ba so be so sidio that's it eni emesre pa se bi mpanyfo mo bra kese mo fo kwampa so abobra enye krono so no timi adi akọ ani mu abrabo mu no se ka sa ayen hwe yi kakra so onam krumpa sebi enkofo amoyemu se so fo so se mo ka se asante no ya asante komini ya mo kan wo se asante koin enti ma mfa nye priti asem e fe ni di me da di nsem me da si buru afra pia hello ya mama jo maje so Panipa udin babia ufrefre ojo me dia me ma ye de wo me frem kwasi aboa ato su kuwait awasi yanko papa me da si papa ni ba dia no kure wa mra wonya de nguni dabi
one minute winning, Papa. Open up the head, you might make your over the Adosu Kurekia, Papa. Who ever got 8? And one who said, Papa, Papa. I mean, him there or breaking him couldn't go. Sape Pepe. Obenachi and Kunibia or hello. On the way for Keadu gas oven. on Nimunyam for Kerema, Nimunyam for Otobrosi. Hi, Papa Hofe. Keadu gas oven. Papa. Swami police station actually on our police station na chi ho na bola kase ne nche ho hona Keadu on won na Barakat ni Sofia station wo no ajo aha na onu de sia ya bie kase pa ya be fan kwala be bre abegum ewa atonto abo oh na be ya mana broso obeya mana broso ya bie ya bie ya bie ene kwala no mpeso musu adwuma ayo obetini abesua bi no kremu e papa omono voice no ye ase wabo sanga so papa omono voice die ke obi ya ifulu bi bibi trum bibi no we dia men kasa sofo na so bo hu yes sofo kra enu mande na teko osofo ehuna mani o we dia sofo ni hu bi pa ke ofozo ke yakase okun na chinkunim die ohode a ene adanse die die wo bi pa oh man, I say it be the most so say ye no it me dey ketua bi na meka say mera me wi school na me osa afenefa oh anase it me ka kire me dey say on dem on pe be fa me fada me sumi ko schedule enti ye dey me ba kuma se me sa betena na apia ho na apia ene so ame me nante fom sa mfie and I'm this year. You may not take no man antiaba. If you're overseas with an apia, what's out of making? Joe, it's about money move on. In 1970, Makuma Kunsia. In TNS, Boke, do they care the gas of Vinia, they not who the care they be or the Kermoa, and Maneha. That na care do. And I'm more saying, I'm a D. Interior Mabuna Bano, one can trim home. I'm okay trim one. Mubedu baby. Ovosio. Nyamen come home my wife. Nyameti ase ke nyamin shira wate. Oh, so. Nyamin shira na aja usu kantan kranka sa me chia no pa. You kantan kranka wa ha na ene no sedi aba ha. Oh, we be aba fine. Nyameti ase. Ke adu gas oven no ose wabre eni mu ado eni cheche ebani pansem anya asem ketwa ado eni cheche kra ado eni cheche hello adom eni nchira madwani obaya magazine you obaya paja onene mame na onene ya wi america kra omohayi ni bia ya mi onene so ani penwa epefa nipa na ho no epefa nipa na ho no modie mumuni mu na efa no wo mo dia fa yimu bo so no mo dia samwa bo enya sam ketwa obaya ma bra bo mutai Babro enya sam ketwa Nanso, okoneti eyintie. It's what we've been saying. One man na ya duan na me nya bi ni. Nanso ma pele senet na kuma sensi. Ma kama no aso. Ene sanke rate. Me di bi emepe. It's what been saying. It's me aka samisia. Na me kanse. Okoneti yenkulimdie. Okay. It's what you ofo kundiano. Onye bi
Metia mu nyina ohenere na menka mo. Nyame tiase. Hello. The champion station papa. Mafia Swame. Mafia ni Swame bola ne nchen ope. Le tia be jafo nya ohenere ho efe. Ene futu 7 dem ya papa. Obo ha wo so bi taka mu a. Ato ogusa ni salu anya amana. Na je se nipa kro ye nipa boni ni a je o bi da kra. Enso nipa woni baby obre ya na odi akodu sa wo. Okwa wotika mu to na eden male pa. Nti sa nkofo no. Omo fanya sua de ehu se. Enye nipa nyina na fa na hongro so. Ebi bre pa ansia ye. Nti omo so nkopra adwuma anye me da ase. Okay. Hello. 0551-931-931 0548-931-931. Hello. Hello. 0551-931-931 0548-931-931. Hello. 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 Pani Paudin baby au frefre. Sompa bejafo me mamajo. My chief nyina ajo na mawakefo nso ajo. Jo. And then the maka mo esle afuno ifimi na. Ofuso. Ewi ase ka se pre no obrechi pidishia yana ya mbo. No asindu bo. Nature me the air foot. Se a difference to no na mkwa bi mu mu se oku etu mri ta ni se oku mu pa na wo nko indi oh dan hu ye kakra papa say ya de me control visions family worship me ko je one e ma me train me dia think of the work eso eto baby confuse say minimum 3.1 yeah it's clear to be and yes answer them na yemfa last caller na yemfa wakona chi anase ho na nkunimdie ebeba. Hello. Amanfo jina so hello. Wanye. Tacha so Patricia. Wanyina na uswa. Patricia. What did you say? Acha fasi. Hey, na asrewa oswaje kukusu an topayo. Pacha tamna mo kana die. Atema kuma so pa. Na wo wa akoma. Pacha say. O wa akoma. No akuma. Yo. Ene ma ne ntoso ye tie o. Ya atema kuma so pa. Enti mo kwaso na mo nkaya mi shlamo. You 14-year-old girl was asem na. He no go da be kunye yo. So unu sa hohora timi ni panifo to nsa didi. Aha. Ena yede wofre no enyina ebesie na asem we no se yakasa ye fa course no a ene ebetumi dia pon efiri se amanfo wonsam hye wo moboso enya asem ketwa ewiase ha se wokoto se wo bia nkasa wato coat top and na kura no a na busal kwai krofo aso nya sika obetumi akire mu akire wo ade bi obi atode aye ne ho bia no wo kire ne kwan ofo aso nya sika obetumi chirem edi achropa efrise sika no kro nya de koto ye no woti fifiri osam fifiri papa ansa na wonya sika na wode akwa koto enche na yekọ Sompa TV ne so na nwotwe abo apa ho sima ebaako ewo Sompa Studios a enya asem keto akra na yekọ Sompa TV ne so ebre no aye be anesa se yebekọ na ye ne ahwefo so akotwetwe nkomo ewo Sompa TV ne so na enwoma akonka yi papa ede amayen enu ti sabrei ye ka akira wo se yewuram sabrei
yema yahwefo nyina akwaba eba Sompa TV no so na yetwumadie no Asem Mpe Nipa no nonso pepepepepe na yefiti ase na ansa na yebeba TV no so no na yedi donhwere baako ewo radio no so ane radio fo no atwetwe nkomo ansa na yabo awuram ewo Sompa TV no so na ahoboa nyina ahia na yeboja ye ene eyeboja ye papa ene eyeboja ye enefie no nefie na de duru ya na amanfo anim aye soche ya no omo yire fi se dwoada beba enche na dwoada asaba omna samu transe sa ena odifo Paul Kwabena David wono so ewo ha ohene yire mame yeboa akua asuama bronya oya wono so ewa ha abrewatia no na brama wusu kantan krankan dwumadia wodie no so ani ye papa chief executive producer ma dwumadie ne fiada bia so fa na adwa na wone panel members no pese mu enya asem ketwa kra ekoba jasi ewa ha sa na ya mensa brampa ono so ewa ha woyukoba enso ewa ha odi djuma papa bonkum hine ani pike wo chinchin fidie no fruma de ema Asem Mpe Nipa djumadie no wokọ MC awa wona woboa ema yeba Sompa TV no so no David ewo ho sa na yima enso ewo ho a womo kajagum papa kofro bofo mpa bama so keto am yipebre na sa Yaw Aboagye Oforisuo ni ntin Oforisuo me na mete adwam na me de Asem Mpe Nipa ekọ boshe asase so swodro drivers yanam touchline kwa na yede enipa ede ebro yamamu nyina akwa babiem eba Sompa TV no eso na atesam kyerese akwasi broni edi kan eba sikampo ano na ye frɛ no Goko so a ena ye frɛ no Ghana no na woye na adwene se na ne botaye se woni wo man mu nipa nyina ebedidwa na edwa na akwasi broni eye se woni wo man mu nipa ebedie eye gold hu dwa sika kɔ efiri se na Ghana de ebesi na ekura no sika kɔ ewo yansa asimu ye papa na sedwadie na asantefo edimu akotene edimu entintima ye papa na mrofo ye wo madwen se obema asumdue ankasa abadwadie nim enu nti no woye wadwen se woni ahemfo nyina ebehye won tumi ode ahemfo behye won tumi ase na wo matumi adigwa amanyoma akonkai ede ama Ghana adehye ene asantefo ankasa na omudi gold mu adwane ye papa na de dikan no ode ahemfo no ehye asumdue apam ase na apam ase no se wante ase a na wache watum abrofo no omni ahemfo no ehye apam no se wante apam na se a na wo mache watum na wone nanajima prempa wodi kan na wono na ye asantehene sabre no omno na ehye apam no bi na sa apam no na ye friend the Treaty of Formina han wona waye history no animasema me kan yie papa nanso anye yie apam no anye yie wotwa na su ekọ supo bia wo frɛ no Seychelles Island eho na wotwa na su ede no ekọ na abra wotwa na su no ede ban ene ba ekire biem eye edadwoada no yede ede aka nyina da ebeto amoso atetesam ne adoma nkomasem no yebebu no to saa na yede akon ede akoyanim odifo Samuel Prayer and Counseling Center awiye brem odifo ba akopɛ ena waka ewa santimem Ghana mem eni wiase afa na nyina onimi ugimidia dwome na nye tia efri se waye bi de waye bi no ena eduru babia ye bona baso ne eka ne ho asempa eyo tifo samonkuto ena eka emmenewa otimi eyi eka ne firi oso eya promise amfeya na ye enim guase no manfo di egu wo yatia ye krankra beto oso na eye court asem spiritual marriage na akwantusem wan ye den ye wo ba ko anim onyam ne awade o na nso so emema mfro krampo was your wasope se no unti bi ewo wasum ententan ya chechire wanim yasisi wanim ama memma no enhunu adwuma sema ye bisi basana na wunya adwuma no kra no ye promotion ba
enso amanfo etwa fa ho bema ade no ye adwuma nanso nkwamo ne ahoɔden de wo ba ultime ngo emfa ne to maame no papa eyo tifo samo prayer counseling center awieye brem na mekanfo no de ama wo said ye beya wo bekɔ no ho menhia hembobo ano ejaba family house ho ena wobutu a wodi dwuma odi for Samuel semen kan kyerɛ wo sɛ ade bia bible anka ho asɛm ana Koran anka ho asɛm bia wonye kunuma me onfiu wo bagi sikaduro enka ho na wo ju obi kunu na wo ju obi yira dabi odi for Samuel say eno nka ho kora ade bia da ne konua na agya ne mponkyerɛ da wo so no saa de no na wo yi afuru so na wo ho ahenhaw ɛya akwankyerɛ tietia eno odi for Samuel wode ma wo akwankyerɛ akɔpɛ ho nwoma atɔ a sesi anu wanya biato eno odi for Samuel wo fra wo sɛ brɛ na ebra na wonyi ufiri sa empunkyire nim na menhia hembobo ano ejaba family house ho ehope traffic light na se wo pe okwa wo mo yibu eye nkonwa no ho nyina ubusa obia obeka se fie no ne si wo no odi for Samuel ho na odi ne dwuma ho na jakokɔ na so wieye bremu jakokɔ na so 2023 enwoma befiti ase na akɔnkan a yenko odi for Samuel ho ne yankɔhwehwɛ yachi yankɔhwehwɛ yachi na yenhwɛ nwoma bɛkɔ tia yen ne yensisi ano 2023 yenuru baabia ene yesis yenuru baabia ɛkyena wo tenase ɛkyena odi for Samuel ɛtenase enya asɛm ketwa kra yɛmfrɛ no ahoma trufo so 0504 588454 0504 588454 and 0265 441995 0265 441995 and 0578 405519 0578 405519 Mention him bobo ano ho na jakokɔ na so yenko ne yenko ja kwankyera emu omreka mapa Nana Kudom Company Limited Nana Kudom Company Limited wano na de oyirika yiri bitters na badwaso wano ena de iron or spirit drink na abadwaso na sansan we die ye bronya yensen short yo bronya yensen short yo wamo no wamo frefre say ye iron or spirit drink no wo yirika yiri yenya binto no afedie bia ba 2023 edition hey eye nubna en haban en wasesa grum se chapo na wonnom wo yirika yiri no be ma nesa no sisim na wo bo adwuma adansedie trodo en o manfo edie na wo yirika yiri no iron or spirit drink no hangover bia nimo hangover bia nim onomo timiti di pa wofo ase kokoben ofo ase kokoben wone Nana Kudom ahimfie no ene di hwe ni mu pe yakɔ ne yakoto dodo bia yepe na kumasi kropom ha no se wo pebi na wato na de ti udwuma de a yakɔ Dr. Mensa fam okeo ba bia tonsa tunsa bia da yebenya bi ato Atonsu High School Junction Bonasport yebenya bi ato ebusu papa sa na akɔ timatimasia o photo sport enye na kra na timatimase wa amadwa sport yey amafo gene ba kum yenu nesa amafo gene ba kum yenu nesa iron or spirit drink eni oyiri kayiri madwa sport amafo busu wo na me catch say baby atonsa tunsa wo manga nam biada Nana Kudom Company Limited kwafare by oyiri kayiri bitters ne iron or spirit drink no abusu se chapo yakɔ ho yebenya biato na nwoma konkai amayen upe biato agusu to mu eno mo kwatra senya nhyehye na tona bo mirim na kwaton teson faso 0541 68 8366 0541 68 8366 and 0240 692855 0240 692855 and 0246 914372 Yanko yirika yiriwa na yanko akotobi yanko Nana Kudom wo na yanko tobi na nyoma enko anim ema ye papa de oba no anya trase Asem Mpe Nipa dwumadie no asisi samapo menteme ho ase eno na wode ba ye di akire ema nyoma ekonkan pa kansa piane kampian yaba ne yaba no na yaba hey
na Asem Mpe Nipa ne yɛdɔn ye bɔ mu ano na amanfo oba efiri sɛ yabɔ pe ensam sisi wo mem na ya na enwanwa kyerɛ sɛ wobi wo hɔ a sɛ wanfagya anka no a onkeka ne ho sɛ wanfagya anka no a onkeka ne ho eno ada ya tabiri asem bi to ya pro so sɛ prosi ni bia abrante bi ogi ni sika sɛ wode ne beko prosi no eno an ye kan asem no eno ada en ye kan asem no ye koda ye ne yankwa ahumigye ma amadwoada dabi efiri sɛ Sompa TV ne Sompa 93.1 no Asem Mpe Nipa no wodi ya na ade asem enya asem keto akora na ade a ye betimi ade akira ma wo ade be na afiri mu aba eno asem no ade be poten ba won su kanta krankan Sompa 93.1. dia na afiri mu aba eno asem no police ni Martin Idrisu owo drobo no jo enra no ye kan asem abranti ya ye fe say ankama okoji ni sika 4500 say obebo ama na nya police mu no enra no ye ne no anko ne bete kra na ennai anopa mi wo hono na ankama frame Douglas ankama o frame say papa me pa chu police ne ka na asem no ne yere Idrisu Martin Inspector Idrisu Martin yes drobo yeah ne yere aframe and am say wo frɛ wo say wo sen a wo hia ye number enti won fa me number ne mana na am say Asem Mpe Nipa number no yes and am say fama no na odi ma no ti mo no sa na number bi frɛ hwan a wo say ye frɛ no Vivian okay na wono na abrantie no ane ye ka na asem no wode asem ba ye police ni bi age ni sika na nam se ye nka abrantie bi asem o waso de na mo ka no nam se de na ye ka wo se me pa cho ye mikunu no eye Idrisu Martin ye mikunu no Vivian ye na yere yes okay nam se aha nti sesi na ye den ade wadwa se ya ka se no wo se de bi adwobre o Vivian se mo ka kire o adwobre o wo bana sumdiem na di tia wane say na onu wonim ne na ekoso enka asem na ma medum pempenso sei amedum pempenso sei nti na asem wane say efra no pa no ne me kasa no emo anwumre be say no me ensa ne no 9 de na sika no atwemu 4000 aye 40 million na say sika ne sika ne kwa bitu sika no eni na chese enu asem a ye kan ye no na Idrisu ono na de ba na ye debe na say ye na yire ne say ontumi nhwe manikunu animu ngu asesa oba papa no na nka wote ne ntem kra na enka medum pempenso sei ena me so me ka kire ne yire ne say o manikunu ne ntia say asem na ebe start no me frɛ no wan fa me man voice note we ready wo kai wasaso tie we no voice no wa maye na se ben preduasa na na kufu adokra na Ghana hye ne nsa no ono kra ne kana se mo mframam na police inspector enti wukunu de se wa mu yen wonye obi ama yen se sika no ama metua enke beka asem ne saa to se nyankopon ya doma bronya adre beba eno se adwobrɛ onim se wo ba betua wa madam pariati asemiansa anti energy sem ne sembo na etuo no na de wo ba etuo be ma wo de trafie na me metua scan ye wo tuo bi ho ye de ai come bad na egum ene de wo nwa adwuma nyina ba gye aye ya voice na koto no do bi say no ai amenya ene de wo say ye adwuma no men kan chiro ye wi ye be kai sika no se wo de ni nyina ba na da be se no sika no na ye 4500 se wo de move 4000 oba ne say wasere yensum na 500 no se be da ru kra wamne ente se na ba enti wo de beba o hade na se o hade okay 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10
11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19, 20. 200 Maku 20. Abranten waba. Ne hira betu eska nyon ne betu eska no. Oh, ne nyina ye. Enka ono anka so be hu ba bia susu ade bode hu no be fa. No kra de afawie. Yes. Afawie. Yamfa na ase so emma Inspector Ahinkra. Inspector Ahinkra so wadi asemiti man. Ono na ewo tafo no. Yes. Wadi asemiti na wodi akire ene wo se wo mommra no entumi nyi sika no. Mekure. Na emu masotwe bia wadi abegu police adwuma no fi no enum asotwe no obenya. Eno nti ena Asem Mpe Nipa so no. Nyankopon nam de tumi so yesu atumi agi sika no. O mani agi ne. Mani agi ne. Senior o say adwuma ye. Onyankopon tawochi a odwumadie bia woye bia na odi nkonim. Sa pepe. Ye tie yi. Enye obi se ye ntine ye ya. Debi. Ye pani ye mu. Eno ntine wa. Enti se wote ye nka na wo ha wo afabra. Se wo so se frɛ wo a enye wadwen se wo prim wakoma. Media bibien masa. Ye di to dro. Kwamne. Enu body wo ye ho. Sa protocol no. So we nipa ke bekwa ko penache. Me na me ka kira wo. Ensam no gogu table no so. Enya asem ketwa. Production room wo. Na Ghana Health Service Kumasi ha. Ghana Health Service Kumasi ha. Protocol no. Obi wo ho a waji nurse ni bisika wo dey me posting next week. E better to see. Asem we beye hu. Next week Ghana Health Service ye bebo awura ho. Yo. Yo. Na say wadaroma na etie ni on say asem ni bi ba say ya eya na amanfo susu se obi adwuma na epese bo no enya no kre ntesa papa odi asem ne ba ye ache na mekai asem bi amrante he ne ka kire me wo say woni nadamfo bi nya asem ena obi wo kasa nadamfo ne kasa tie obi ena okosama na himfie ena ntempa na amrante he ne ka kire ne say asem no aba no onko dwa toa se be ya ye be ye fra himfie honom na acho pamlem na asumdiemla asem obeka ne say won ko dwa to bia because mpanimfo wo ahimfie ho no bi wo fie ebi na wo fie mranche na ankasa na dana omode asem ne hye ye ne duru so no onso kwa ahimfie a ye ka we die ye ka wi ane afra asem foforo na asem a ye beka ansa na afra sa mranche na damfo no asem no na ye dia mranche na damfo ne koye ni bi pepepe ni nua asem ni nua entie na ye wo mo be fra asem no akwana asem no woka no ogina bedwom sei na ahemfofo no hey fansa gu achi hey pri ya ye ka to me hey ede no wai wanim no kwase ya hey bra ha hey munchini dedua hey munya ni sei afem na nche na danfo no ti won mo sa no aka chem na nche ne me na nche ne ma yin kodwa to because e ma asem ni bi no mo ka no asem ka wo hu ne ntem na ye ya asem ne ye ma asem ni bia na nche ne sei oh wo de nyanto boase wasem ni bi kra no akwa no kasa onim nyansa wo de wo de no betimi akasa yie mpanifo no mensuru wo mo ne wo mu fie ho na bia akatacho prenatu emranche ne ka asem bi wo so wuzam se wo fa wo se dunya baabi mi che onyansa no amfa me kire wujimi na onim abranche na danfo no ko gina dwom ho no no wo duru no se wo de mpaboa na eba ha sei no wa ro mpaboa na se bibi se won ro na shat wo se hey wo be ro ho akire ye mu nchini de hey kwase afa no atue sun masa obi nkasa pudu onhie o dabi enti ye ba afi mu no omna samone ye meeting this time wa wudi besi bia ye betwa wa wudi besi bia ye betwa Asem Mpe Nipa Ghana Health Service wote ase sa asem no enya papa bi no akwaje na asini bi sika no sa papa na asem na meka no nyankopon ya adoma next week esi so gan ye van konko ya go computer so atwedi emra Odofo mema wakwaba eba Abe Heba Clinic. Ope ayaresabia emprempren nipa dodo na do nani akirem wo ho. Na wonya wayaresa na wonmo etiapa na aye Abe Heba Clinic. Yade ahodo Abe Heba Clinic edi hu dwuma eye sickle cell, epilepsy, etwere yade, ulcer, yemkro, typhoid, koko, oba ene bema opa wo, sexual weakness, oba na bema wayemre ewo mpam. Obarima ne bema afon anase ayaketwa, fibroid, pressure, stroke, ene STD yade ahodo na eye anisuo ene de ye honhum nyina wo de bedom Abe Heba Clinic ya wonmo ebedi dwuma asa yade ama
ama ho ato eba abefo kwan so a ye fa so esa yade ahodo a ni nyina so ye bi e wo Abe Herbal Clinic wo hwehwe Abe Herbal Clinic akira kwan a ye wo tano so apatrapa new site e wo Kumase wo betimi so afre ahomatorofo 0243 345 392 say your home and obi dey yare ato abrabo so am sebra Abe Herbal Clinic e be boa Abe Herbal matia kan so Hey Jack, there he comes. Yes, but I say, now what him say Ghana dear, the biara yesama, and a weekends biara so yes months. Guys know what's up. Hey you trodo, and to say yeshiamu say ya, na oyirika yirbites ninimia aron orange spread drink. Ama say no aye different cry. Me love that. Nana Kodom Company Limited in San Nunu. Sent no ye too much. And to say a year our dear abedin to a year ana apun to piano. Or you can repeat as ninimia around orange spread drink. Massi no call quick. Minia GB now so foul taste. Babom, or you can repeat us. See now your difference. Around orange spread drink. No many ansem, one tom many power won't in fear do much. And sessa open for no FDA AG a dreading crash me at two. Jesus, my Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Mini adofo a wo hwe me drane odifo Samuel anwo menhia ahemboboa no ejaba family house ohu haunti ena ma me gina ha ohaw bia eda wo so se amane eda wo so eka ena eda wo so yale krankro ena eda wo so otone ayento ana obi na ebu kwase a obi ji wadwuma afiri nsem oba bi na esisi wo ana court asem na se eye die da fam so ama wo wa wo hwe me no wa ye nhira drane odifo Samuel akwanchereja. Hey Joe, we meet here. How far? Bro, headed back to the city. My roots are here, but the hustle is everywhere. Sa. One eagle to celebrate? For sure. This one is on me. The Eagle Countess Cash promo is solid, eh? Let's celebrate our roots and get rewarded. You see you proper promo. Just buy one bottle of Eagle Lager. Check under the counters. And stand the chance to win one Ghana cedi on the spot every time. Nice. Check a Countess, no quick. The Eagle Contest Cash promo is here to celebrate you. Brewed with top quality Ghanaian cassava for a firm, assuring taste. Buy a bottle of Eagle Lager or Eagle Extra Stout. Check a Countess, no, and you could win one Ghana cedi instantly. Buy Eagle Lager or Eagle Extra Stout today and be rewarded. You've earned it. Drink responsibly. Not for sale to persons under 18 years of age. Not recommended for pregnant women. This advert is FDA approved. Mafuya meya, you say hepatitis. Me to ase, me sremu. Asa why you be na ekiki me? Emuya meya. Sciatica, any bone fracture no. You do Power Specialist Herbal Hospital. Dr. Kosua Dua ya betrete. Sciatica, entini, any bone fracture. No pemu yare. Power Specialist Herbal Hospital. Ebe show me one. Entemukura. One must specialize wasa area ropa. Yare ba konso ane saya omombre pa hepatitis B, stroke, diabetes. Akumamu yare horo, typhoid, awo, dunsomu yare. Ni nyina Power Specialist Herbal Hospital. Koko, what the abbe from Fidie be show mu yie. Ansan what woman ro na nanam no akam. Accra or Kwabenya ACP Road. Was see Power Bar Stop wo hwa. Kumase or Feyase. Wani Josbro filling station the dey hwenum. And attack rade so Anaji Estates. Customs Road. Ghana have be obi a wo bia mfre 0244 54 44 22 and 0200 38 38 31. Power Specialist Herbal Hospital. Hepatitis B, ayaresa fi ankasa. Ame, mo wenum nyam, enum nyam. Shede metechrema, ote de, ansa no rusia kasa. Tea, wasin sha nansu, wasin sa, no ye brukutu. Jedo, brukutu
jinjab. Wasante enso zikan since 87. Oye burukutu. Check it. Ansa no biara ye biara na ye biara. His local dynasty burukutu the one. De senyi biara untum copy burukutu. Chinese no, America NGC boni pointu. Burukutu oye nam ye home ya kono. Na senya burukutu. Man strong. Palogo bites. Eika. Mon to sabio. Man pachao. Oja. Ofri bobam. Ensapa. Ofri obibine Black Man Company Limited. Kukwana so ye burukutu. Man strong. Palogo bites. Atu bites. Doka lemon ice. And a Z mineral water. Nimwone se wantono mo biara onzi mfido awotwe. Onye ma painful. Nkratui FDA ajato. Ago, why na wo ho? Eno, boachiwa na abedru no. Me doba. Say the 2M Express ama wo na enti a ofie. 2M Express ama kwentu aya kono. Omo di omumre so. Omo ka ne so de. Emo no chiao. Pesa me ba na me funadum. Na so menya baby charge no wo ka no mu. Ampo, 2M Express. Omo are qualified and competent drivers. Omo ye adwuma na che. Na sane wo kasa nipa ho kra no. Ema onya hotoso wo madwuma yem. Na ansa na omo de ka besi kwan so no. Na omo hunu se chimato bia ni ho. 2M Express. Omo ye adwuma kwa Accra, Takrade, Kumasi, Sunyane, Cape Coast, any baby bebre. Nyumakuo, schools, and I'm sorry amoko excursion. Omo bus papa, omo de manhan. Monso amoko to. Parcel bi na ode money. Make am for 2M Express amo bibia. Fre 0280 002 020. Okay. Asem Mpe Nipa dwumadie na waso eguso awutie na wo hwe every Sompa TV no so no ya matiefo ne ahwefo nyina akwaba biem na Panipa. Hello. Na me pese me busa. Chief producer. Okay. Ya wie nso ya wie. Sa sika we no. Ene kwase 1 city kraka. Ni kwase 1 city ka. Police no ne picture no. Awo. Se ne yire ni tie ne a. Onya na hwe so abetua we. Eti de aka no. Oya kokwasa. Uba bia ya oya no. Se ntwetwe ya. Onsa mpa so da. Okay. Eti o mo bopa. Eti ya pane cho so mu tie ne a. Animanimu ya ya. Sa sika na aka no. Omo fa mra me so so. Okay. Ye fa ma branch. Chief producer na maame no o hye brebe. O chese o de beba. On say asem no enra na ye kan ye. Eni ya no na say sika na nye police ni de onma na ire na nkasa Vivian na abon ho modin sa na omo no wadaro ma ye mfa sa akonya we so na ye mo lead na baso menim ni dade yes wa kire odo akire be ma no so ti ase be ma na adwenboni woni tirim na ko tenentem akokovai ye ko tenentem wo se na wonim se na oba ne ka asem bi na se be nyen komo bia na yedi wo ti ase oba ne ka asem bi emamu se oba no nyansafo na sebe enya enkomo bi ade a eyi obi fie yie no ese obi su de so hu ne mecho no na opani wasman na woka say ode de aka no I hope say nyankopon yadmo in Wednesday next week na ode we na baba na mama na ya we say 4500 na blanche no onye say ska no da lol fe ni ade ni nti ode bi beka ho so hu ka ska ni nti ode bi beka ode 500 Ghana cedis it mean say aka be 1000 yeah aka 1000 Ghana cedis okay o pound tua o mpeso so a onya na dwen se ma wontua etu na de ne beba yes so je bia ya na edru mebi omo ma be wati anya ya dandwe mu emema ni be no ube komu no be ma no ne abrante ye de no na na iri ni mu ho hwe debi oba ne so ni mu ho hwe etu mebi emema mu me boy din dodo wachi sika o yare on so yire na be sika ya no ya be se emema ni be no eno me bu ma mu me re ni Umi reni ye pao. Wa reni mgwasi ato. Ye di aje sika. Di aka woni approach fu asem. Enjoy. Sika no. Di aka no. Producer on fam rent sa ye nwieka. Never rent sika. Rent no mobo. Na police no obeko. Douglas. Police no obeko. Douglas. Ete say. Pacho akopanadom. Police no besa akọ. Pacho David. Adai. Cause sabi mpanyinfo senior o waka no hunsunsun close room na se we de nye police training na akọ na usika no kodi prosi ni ho no edimfie sei Pacho match e be na emfeminsa wo de ba Asem Mpe Nipa so edi sei Pacho be fan se be na otwemieni
na otwe mienu enti atiko firi mu a yaya ade na yanya ade patoma ya ade dia asem na aka kira Asem Mpe Nipa ne yatifo enti anwure kran mo me aseda ene ma Asem Mpe Nipa abedwafo nyina taseda eni kabia nkoma mo sanse asem ba yemi di nanti ba bi nanso manya kamafo bet me ba ha ye mretie mu atimi akama sama me dia aseda eni kabia nkoma mo etimi so me ka chat for say wo asem bia no Fabra Sompa TV Sompa 93.1 FM no betimi akama sama mo se wo ba bia Ghana fa na ba bia o de ba se asem tie bia no betimi akama mo so me da maspa nyakomo hye no aware Pacho David. Ah, okay. No be wale. Obeware. Pacho ani. Na wo obi o hodada na afi na akope bi. Pacho mo obi hodada. Na asem no ba ye no de one no ho no bo na mane. Pacho ani. Si asisiu. Pacho ani. O kan say. Oh. Asem ba na me ka chere ne de. Kaje se minya butre na menini panakasa. Onu kwa na hye mi kran ya minya butre na menini panakasa be pim samre. Na da no wa mmoni dua. Dia pa de hey. Oh Douglas meet you. Obekasa tie awa na. Douglas. Ya kana ka twari ti akwa fa ma na ka tei. Ada no wa mmoni dua. Oh. So obiani be biani jidie wo. To jidie wa Asem Mpe Nipa. Asem Mpe Nipa. Omo se. Wow. Wase obia we baby ani jidie wo. Wakasa yi. Baby anko de ba de kameti. Wakasa yi. Obekasa tie aduabo. Wakasa yi. Memeni agio. Okay. Enye yadwuma ye bo ho tichiro. Na Abrante Douglas wasra mameni agi. Anu ade na nye. A free brow ba ha say no no na nanim nya fe fa say no say eno ansa ko de anim we say the ba ya fa ka wallahi obi adu akobaka say bi ontimi ko police da e ko obi abaka say betimi akọ police ana wasre sa na ya na ye no asa say da omro dey police channel be ko e be ko na police na bi o ni ti be kom police channel de we dia ka ba me no police channel e channel ba me no yesusu ejese ebo ho what said be ya na meka se wusu ya wusu no wo fie no se wotena ho ya ho de onsa sumu ano e de onsa sha odam ni fema wanhwe abetina na no monse do asem ne de obekọ nse do ama nipa kro na wo bu kwase ano so no watena asase so adidi watwera nim superlele wasa for the guest owo yire so be sa for guest aka na de mo ya no na de ho baby ade ko fa yi de ade ase adimo baby ade fa yi ade ase adimo ba abrocha baby ade fa yi wa hu etimesira o eno makawie woti asia for me so o wo mba be me so atena o baby na em maka woti asia adwo me woti asia adwo me woti asia pe o baby tena maka eti antena se abibia na me kase o mra samwe eya na momla no o mra samwa wa ha able wati abehye kona o wusu be maka ntankan so wa asenom so popo kwa bena wa hasenom enna sanso na e wo foso be ma wati adwam ntino se wo ba hasenom a ensuo mu awiem o yese Asem Mpe Nipa no dwumedi atambo ebo no ya bo aboso ena yede yikopa wa ya ahoma ibi edi abomu wa ye muntino ye nsuro hwe Blessed Foster Doctor Otayechi DJ Tofia kwa manager 1 wono so efo ayeso ntino ye hwe se wudi asempa de a ye nu ni asedemom omayine yodubu ache so da bia ono klampo de oba obeka se am phone no de be frɛ monko kwa Asem Mpe Nipa monko de mbe bia mam go ahead eti wo mu nyina ta ye chi de ye ka asem a ye nsuro ye be hwe se pepepe ye eni atentene ne no e be ye adwumati wo bi twa wa be yes what in 40 mo rock our for betri anaso otwa for the forward ko wura wanum entrance mo obi mu kwasea wo hwe da asem na obi di do no enya woda eno ani Asem Mpe Nipa wano ye ene ha se nom Sompa 93.1 mese ba bia wo bia Abrante Douglas ofri drobo no ho abono mantamu ene baaye wa ba be pia se nom anche eni gina na se obi de eyi sa fire service ni sa case we sa fa ne ye beba so mo sa fire service ni abrewati amese mese egwo buku nu se bibi na sa no ya je wie
That be shy. Ghana has service. The Abati make us say the Nam Kwan Soba no. A dozen into no. The Uwa Biano to American Ebla, not say Bia, would ye. Dinkani ya chuchen komokola na besino we akwanyaba mame fan to dwane yenko 0546 we chief executive producer and number na maybe boying 0546 88 32 87 0546 88 32 87 and now says 0243 58 another 58 78 0243 58 78 and that's 0552 09 55 93 0552 09 55 93 ya obefre bia no ya krado ya beje oso ne ane watwetwe nkomo ya say dia ha wo bia no e ya Asem Mpe Nipa Sompa 93.1 Sompa TV ya ye kira kwa okuma se soame baby a Sheffield station wo no abrosan na ebo ho na hwa e na ye wontin bo maden na bra na ye ni wa Asem enfa ma na enfa ho enko wonso wonse do wa bla wo bre enso yo foso yenkwai okay ya back so yenko ba ko kan ya back okay Sompa Asem Aboagye say no omno say first day obaye no na oti hodin waye mle waye sebe kuntomla anu akwa de what die ejaka no and am say eh no wi ado so dama me bre ho yeah ne na nya fe na nti ozu obekọ da be wo kina ho ene ya obekọ ana wote kromo a onti kromo esi obekọ do banyaka de man na ha nyeme na mbe na da e wo no aho police ni dia me na mbe che ni o ni bi wa ah ase wo kro o pension mu okay scan reni e wate reni e wate first time on we say wadidi we say ha wadi ku si pa no say we say o de bang e foka o do muka ana watu awie ba se kakra wo bet me my SMS atone ai this month ya momodi ya ne reni e wate na wan kunya asem foforo wate police ni men ko bi wate okay Asem Mpe Nipa dwumadie ena sabre waso egusu awutie no enkunimdie se ya ne se de se ya ena Asem Mpe Nipa ye de hye omanfo afunum na eduru babia asisi sem ampo menteme ho ase no saa ena Asem Mpe Nipa ye di akire enwada ena abrantie na asemi oba ye na wotwe miensa ne na enipa abu bunkam ye so no na enipa ye ka wo mo asem no ye hyehye ye no enwada ena abrantie ye kwa ahomgiem eba ye obehye ye na enwada no ye ka asem no nyame adawroma ade akye nne ho emuaye aba akoye nigisem ama abrantie no abrantie wafaya mu papa ene ye boja ye na apotwen a ene ye de eto ya pronso eye debate no apotwen no emu ohu papa na wadofo eduru babia se woko choba na woto aduane a ye ma di kosi table so na wadidi eto obi obeto na aduane bia no wodi si table so na wodidi kama ene ema no be serve fe ye ma wo ade aba horonsa ne de semina si ho kama ne de napkin na go frise wo horonsa wi a obepepa saa ene ye no kumasi kuropom ha na asem wada ya proso na nwume ne se abrantie bia okoto na aduane ne ye serve no ena yede semina eni nsuo ebesi ne nchen na aduane eni wodi na ade kama kwansini ena abrantie bi so baaye ena ode na aduane ebesi ne de ne nchen pe na wamudidie no ena abrantie no a oba akire no odidi eja baako no enti wodidi wieye no ono no table no so na semina no bi ensi so eno ti wotrene nsa se wo kwa fa semina no a esi duodi ka baaye no table no so no wo fa no wo so o mane fa semina no o se o mane fa semina no eno ti no ekokọ ba se
mentwe nteme ho ase ebam was wesimefa ma wesimefa entiema ho ne koye ho wo mo moto aduane wo nyina ekohwe wo mo enti choba wuru ano hwe din no o debi de ekosu de wanhwe ye me customers obepam wo mo ena wo wuru adem ena okofa asemna foforo baaye abrante enye no ofa nko horo ne nsa so a wo so won pesa asemna no na semna no osi table no so a ono beto ye no sa asemna no obefa free bema no table no so ye busa se na ewo se wodite semna no emma abrante no hohoro ne nsa ana se de maame ne de baaye no ewo se na wogye we ne apotwe a ena nwumre yade ato table so a enya asem keto akora omra samwa Sompa 93.1 na ta se omumie no ye kan se chewe se hwan enti asemase nyasa hwan enti asemase okay let's ade de akoye sofo no omra samwa se wo hwe mu asa na de ne ba akoye ofo so be ma me resa no ma weye abrante no wo ba he wadidi ya servo kama wa to aduane wo ba no usika nkwa na hye obotom meboa samra na oberisu na nya wo dia wan fa firifi ne baaye ana insu asi wono ba wo de enkan ju asam samina etasi 3.1 ye nyina sabe ati wei obi a wotie ye enim se okocho ba udidi wia sabe samina nsi wei so a utimi sirabi wo de jo insu akro bitimi fa wia na wasasi wo ba wo de koye samina ana branten so ma de what obache ni emfa meboa ntokwani mu no ana dwuma wura no eba no se no kache jai me kwa ku isamra ni be dey na me de abre na twa so ana branten se won twa so wo so won pesa asamna na sa asamna na na de obefa ni si branten table no so no ofosu me voice ni ntimi ko straight do ne mba ya adwenya ene menya adwen do ne menya adwen no se wo hwe mu ado ye patapapa ye die maame ne kofa bibre na wanye no e kire se panifo se entokwabone ana ntokwaden afiti no na opatafo ana obi a wo kontokwa bia no baba pata obi a no ye onyankopon ade ne wo kontokwa adwuma wura no adwudwu wakoma wakofa samra ne bia brɛ sanya patapapa na ye wa samra na wo pa ne ye de bia brɛ ade benti na ase no ana wofa na tese wo umpa sumdue samra no so nyo obi ade o nyo obi ade but e kwa bi so no nipa na wo ye adwuma no ono ankasa hu se de e koso ye emmom wo bo wabati aba okoko me bachai twen wakofa bi wo dem de abraw ade ne si hu kwan se chinchira sa samra na wo befa na se po ye ka obi o ye patapa won tia se masia e ye sa brantie no ofo so me de si me voice niti me nka bibia me de si okay usika sho boto ma bato aduane semna enya odia obi kofa so a twade a chatumam odifo bra me da si amenchi amen de ten se o na da ma ba side bla me pa cho me ye ko S5 me nko a me ye se komodimi ti me ko S5 me to aduane kama mimi na bre doso anche ene mu se kobna ne ye fe no mo asam wo kukuru de ne basa santai table no e separate oba no na mo eguso isua iti me o se metombo ase samna no me pachew me ne simi table so ni pachew atase oba re samna ba me pachew de bi ba mi table am ko traso no na samna si so isu si so tawro boso de ye shi ewo so o se metombo ase kwabrani ba ya o hwe madwane hwe madwan toli no de fu ententem adini sa ya akwa yi ebo samna ni po na sa de fa samna odi na se o baro sika nko na ade ba yo samna wan bi nka ho na me pa cha o hwe bia se bi beka me ka kire o se sa tam no se ya ma me ka na yespe me nya trestenim se kim ka na ya me dia me ni ka wura ni asem me pone ma pon eti that time table na me te twon de gutu bia ya me dia tumfa ma no sasai aya me dia
Me ba twata se. Ti patapa no na e patapa na se de wo ba be fa samna. Me ba che no be fa yede. Wo be fa samna na yede. Anya wudia. Samna wo anya wudia. Me ne si manim. Eye choba awura dia. Me ne si manim. De me chota se. Ana me mafa. Ana me mididie. Eti didi na mididie no. Bibia wo bia ye me dia. So aka so man fa padu odifo bi be ka so ye patapa o. Debi enye ne sanye patapa. Samna na nya odia. Oh bra. Obi be ka so ye patapa. Bra satan mididie se man so de be 3 hours ai foforo ntime pa me. Tebu ni ye me dia. Samna wo bia ye me dia. Etu so be fa samna o so poma chew se le pa chew samna yi me pa chew me sere ni di mu me fa bi wotimi mfa prokope e fa samna ne sa 3.1 me fa maw enti odifo yi bra samna na akwa no be fa wo hwie bi no dabi wo ma ne mfa dabi na wo samna ne yodia oh bra pa ni me se table na me table no udidie ana waba ana wodi die wi na be fa sabna na sa ne didie wo ba ye ne ko to bo ase dini kakra ana wo fuma dwani ana fuma dwana wodi wie ye wo mfen so kwa ho nsa wodi amnika abe fa sabna no me mfa okay ye fa sa kata kankan na say patapa sesia no abrantia no obefa semna no ene de wodi ka ba choba ho no no so ma abrantia na wodi de awie no mfa semna ne obi ade o sese ho apa na patapa wan na patapa semna nyi obi ade a semna yi me wo kra no ma me na ma bi entokwa ba wo be se ma me ni dwa ma me na ma bi wo si chinchina ma me de no de ama no mpe na mum de si table no so abrantia so ma fa no eno ana wo pe asem no ho di tu dwa no ho obi ama mayi Porsche a wasere saa na na be kwa ma hene ba no wasere saa wo so wontumi hu mienu nyina ye patapa na ye de ye be ba ko ntumi fa akonya wi so nchia be kwa ma hene ene ne yire ne ho ato no se wa akutu o hene yire se wa akwadwu ene na na se akwadwu dika na ne abibiu ne otoso mienu na ne tie nie samana no enipa na wo ba be fa samana no won mum na ye patapa ye wadidi awie ne wadidi awie oba be fa samana so kura woni di nwie o say de me say minim se eno na wo ka dia me say ye ka nipa mi no me patapa dia what didi no me akwa bi so no ono de ma me na dwane ho ye ne de na hu se de ho ye ne nye ene wakwa yi bi e de abra wo a wo ko fa semna wo so wonye no me a me se menye every ma me ne sem no me ya patapa yes adena menye yes na de se me mpa uti nipa no okwa fa samna no na say ye wo ye patapa because yo se de aduane si manimu a na se me didi na se o be fa on say at times restaurant no wo samna wo tissue no bibia ne wo table aye set e na wo table no so wono mo e na obi so de so ye den e wo hot enti adwen be na ba wo trimu a wo ba be fa me samna se me se no de na bi nim o tie etumi si sa se ebi nsi wo meti wase na we say wo ma wo nye den emfa e na maame na akwa samna fofra ye den wo so mpe maame ne de no am abrawo denti na wo nye wo si nyi obi ade enti wo be fa omfa ma no horo ne wo ye patapa e de na man ye patapa wo ye patapa ne patapa ne say ne patapa ne say wo de sebe ye se ponko abodam a ni wura no ote no so nye den wo modam e na mfunso mienu mfa papa so nye den e ma so ahunu ya meche no enti senye entokwa bi na wo pa ko a fa ne so de ote ho no no na adwenye wo de mfa ne saa na adwenye enti wo se won fa samna ne nye den e ma e na maame no akwa pe bia ye den abrewo wo se menye enti wo ye patapa onya wono so se semna no so nyene dia nti ono ntiase senya ne dia utie enti senya ne dia enti na maame no ema ubie no so tiase enti die oba be fa ne yonko dia ne ye patapa ne otitebu no ho nye patapa wadwene no yes abrewatia ofo so be ma se wo kwa didi bia na se ye choba o se ye restaurant o ene eme bia wo ho bia na nya wo ukodidi no wo dia se ye samina o say ye tissue o say napkin o say ye deben o
bibia ni wo ya wo dia ya wo dia the moment ya be step e wo restaurant and I said the bia na say ye chop bar baby ano e ya waduane a wo to agu bo no and asa wo nam bia na wo nkwan ya wo to en na ye wo dia wo di wi a wa wie what the American now wo wo separate things ada tira wo kofi on kwa no waduane na wo fa samena anye na wo pe samena dia ahoro wo nsa enya bia chop bar me ma bless na restaurant na mo ka no na ye ka no chop bar no kwa samena ba ko table esi wo tenten I just said they can't tell you more fish for no to no more dear Samson or hono. Na ya nyina to na ye twa samena na samena no kora wo ne boden den ye twa bia to wo na maba na se wudidi da bio na wo kofiafia mo krampa abusu ye twa hia na ye didi a enye soap ba ko na na sale queen soap ba ko na bia ye si table so wo wi a wa bedi nkawe no pass ensi wo nche krampa na wo ka kire wunu ano ode bade ama we na we so de ama kopim se bedru na wo yi so na nya bia wakoro de samena koya na ya okwatwe atwa koya mema semo e wo ho se ne samena eno ene sei so wa pese onu akasa yusu onu akasa ne dia eni wonko na wa dawro mama no siasa dabi mama no siasa wo de mama no siasa mama no si wi dabi mama no si sa wo me beto wa na me kira wo say restaurant one na say choba ho no wo de ya de anu aduan na wo toye no to bo ase ya ma ne bi samna na da yi ho no ofo so be ma e yo bia samna so na me ka chale say ni bo no sanko be o person no kwan so ne samna dia ho ko ne dia ba wo ba da bi nya samna sam kola wo ba ka wo so ni bo sha ne bag mu de ko chaba you are the do the didim restaurant plate do the didim samina bia si restaurant bia no wo bi okrampa bottle no kura ne yasa ekwofo ahia na asa ne yasa akọ ne ma ene ade aye I was saying on the samina no we ya wo kọtwe I was saying on the man na I was saying on the man obi bo no nwumbi wo say ensamfo we ne ya na ahyi asabi wo ho a sabi o sabi ensamfo ya na ahyi asabi wo ho a enka obetimi atwa so na so no ebufu semunte no eya na wunya so wo twon safi wa mani pa no wona si ona ya dia wo kwari samna koy o jai samna wo kano wo kwari samna koy me dia wo to sabi mi to die what be that e man titi wo ba ko ba bi na mema obujja napkin ho adaya we sanyusu nwia obia person no kwa yisu na de bi okoba bia ne niama hye de bag im when na wo ba Sompa ase no mu a eya akọ sports o ya akọ Asem Mpe Nipa wo ba wo say news for nyina wo bia plate hye ni bo wo bia ebu ana say plate yes ye choba what you say enyo bia juma yes choba bla bla yes choba ya ko choba na pa na say yen kan okure tio me ka sem bi say wo kwa no ma me na sori afri uti ma me no ankasa sori afri aduane na woton no ho ayi bi se be me na enya hweje aka se me to atwa wo ti ase o say ade ti won fa command on so na so de bi sire nim dada na enya ne dia se oh dabi Mpe Nipa wa ye pata papa eye enipa no a ma me ma bia wa wonyaku obetimi aye wonyaku a obetimi aye no kwa me ka to wonyaku obetimi aye o ti ase e wa den ho can restaurant and answer chop out. I don't just say what they eno no na me pese me kire say wo de say gava akuno ti wonu no ka do some na shall pocket asama na go ma wo asama na go ma wo ka ba ka tu sama ba obi anya na so ko na ni acho che ma me ka ko ko na ni so na wo ya ke ma wo twi fa ye so asama na kan na wa de papa wo twi mu a wo ankasa de papa wo twi mu a ma me na ankasa hunu say me ba sofu me ba uti ma me ka sam chom no ma me ka sam afrim mai mo afrim o hwe apotwe a ya twen e wo Sompa 93.1 ya enya asem ketwa krakra aha yese pa na abrante no a odi kan wo so won fa semna ne ma abrante no emfa horo ne nsa wa fa semna ma ena brewati ane so ania prese dabi semna no won fa ma no
ɔmfama no na brate ba kono so ma me na wura dem so amani biewu ɛhɔ no na mente ase no ɛhɔ ɛna mente ase no nanso so no sinia wieye ɛna yebehu kyele odifo o last words ka de bema no wadawro ma sɛdeɛ medi mafufuo ɛne me mapɔnkye na masiwo a samena ne liquid soap ne si me nkyɛne deɛ memfa ma ne nemfa ma ne kyira Sompa 93.1 memfa ma no kaka ne ɛtia ne sɛ aduane na ayɛ set na wo ba bɛfa firi manim no so ba bɛ pɔsen me kura me nim ana so odi bibia hye omore mu eba no esimi table hu maduane nie me samena nie me nsuo nie me tissue nie wote ase a wo ba de ntina ɛsɛ me ma akwan ma wo be pagya samena ne firi manim na sɛ maame no kura ɛsɛ krakye enya hwe ebi ne agya asɛmenti ase ebi ne ɛna me di kaka asɛm bi kyerɛ wo sɛ emfunso mienu fa papa nyɛ den ɛma ɛna sɛbe pɔnkɔ wabɔdam asɛb die ɔte ne so ɔnyɛ den wa ma ɔdam wa hu ne me kyɛw no enti nipa no maame na sɔre firi na aduane no ho abra no samena foforo sɛ krakye enya hwe gye no a wɔ so wɔnte ase no ɔyɛ patapa onyaku ɔbɛyɛ abrotia empanyin se woni mu anom ya wo kwa na okita okola woni mu wahia eya ekita wonti no wo kɔtwa ba fa wo samena kɔ na dodo ade ba kɔ njembo so the first how kwa ukita osika akɔtɔ aduane no enkyerɛ sɛ samena ɛda choba hɔ no ɛyɛ wo nkwa da sanka ya wo nkwa de a ukɔ yɛ fɛ na ka bia nka yɛ tie free rubber ho ɛtwa bi di ama wo we ukɔ ɛda table so na ukɔ yɛ na ɛda table no so no ɛno so nkyerɛ sɛ yɛ wo de enti no media bi gyagya me se sabi ensemfo ahyinti no ɛnya ade ame abre watianka megye mu sɛ wɔn fa ne sam samra na nya ne dia eti ɔde no ɔte wɔn no dada na me kɔto no no wɔn na yɛ patapa okay Asem Mpe Nipa dwumadie ɛna sabre waso egusu awudie no sankrofo mienu no ye pede wo ye pata papa aha sese ora me ni owusu akọ bankrom ene abrewatia one day wose nipa na sebo so oma abrante ne fai no on president fo yin ti se no owe mu a ya nwa ba ne yi ne ba kwa ma no ana o therefore de whatever was it Samian and Edianti one from man never Papa Cobra so from man net Urim Padia Nipana Mamino a call fish and man there's an quagina be a sugar on more Yakwa Homaso Yasha de Baba Habim Yakwa Hade wouldn't say a do baby a hotel crabby one more koda Tio hotel one more koda Samana would be bedjare Sapa would be bedjare Beshit aye de be sempa no so ama wo no wo hwie a wo bo amwa sho ba gimi de kofie wo ya we hotel bi wo ho no mo a wo ti ase enti aduane ebabi wo no ma aduane bi wo no yes e wo aduane e nyama wo no nyina tissue ni nyina ya ya ka choba o choba wo ti ase na wo ya kwa kofa bi ama wo se me wo nya patapa na wo ni we pe ma me ka samoncho wo kɔ restaurant bi a sa wo pa ho no ye wo VIP fo de ye wo hodan ya won kwa de ketensi ataya ni mu wojo wodi sa wo ya bema wo sa won kwa no wonya obi bia e wo sa kwa the stuffing chest na ya edisi wo na de no won kwa tra ba bia ya ayi te kwa wo ya what na wo ma me no kwa tumi akwa kofa bia be wo se menye ada you minim say ada ntina wo ya wanje erito me ko pay table kitwa me tena ho table kitwa na ena ya mane samana Yamane samana. Who fi utabu? What you say? Who fi utabu? Who fi utabu? Baba be fami samana. Asamana zo mo. 0554931931 0554931931 0548931931 sankrofo mienu hwan ena ye pata papa. Hello Panipa udin baby afrefre. Yeah, you're kind of a problem. Okay, Safri. It's a Safri tough. No, okay, yentio. Me come up with what here. O come up with what here. No, okay. Hello. 0551931931 0551931931. Hello, mini amajo. Maje Sompa Nipa. The best maker center bushan bro no. Okay. Be patapa ni e barano, chop barano e patapa. Ana chop barano on kan wo.
and daddy any say mami chere ma se nipa cho adawroma any say omi enu ntia se oh chobe bura nka ho chobe bura hello Vozo beme yey Majisu you kuma the small boy carpenter Mamponten Opuzo akwani ati present papa dear he you di carpenter what on number present dear oh what on number present to never so bad dey just me for you to be oh and now they are all connected between the point the and hello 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 Oba udin baby afrefre Papa for me Linda ni free abo Linda yenko hwan na ye pata papa dia okwa me di semina me ma na wo wonje no ona ye pata pa no ho ona ye pata pa because wa ko se no na wo se o ma wo mfa eti kama me ba u bi ni die ita se woje okay hello Panipa udin baby a frefre me pa so mo program tie pa the person me sire ma ji fa woni se wakoto wako be so pa ku eti ade na esi wono wunjimi mpanye de wo to samana kwa ofa de kwa wo wia aha eti no amansan nyina edi ana de de ewo ho eti me de the support de wo fire okay hello Panipa baby a frefre udin within the comment Sompa 3.1 Oka se free Asofia okay kwama abiroti abibe ye also akofa samana no also all on a road back out of the akofa and then tino asen ko dema no you did that and there I was one farmer no me patapa the farmer the odidi dada na ye patapa no okay hello Oronyamfo ke adu me pacho gas over papa na wasa bai wa mama fo dipa no cream anything actually team for said January yasimu de adwuma na na eguso bo jo enti obi amepe ovi ne bi na no kremu se ohine yire be wa fa saboda beti mame amabo mani age ne ho pa mabo oye no kwafo mabo da ukwa kodidi na ade esi table no obi be fa o se menti ase na o aduane wura so se be ko wura de makoyi bi abre menti ase de ne ka be ka oduane dago na so me medidi awie na be ohoro me sa wo na o di ka be ka gu na amafo bi nya dem ho mbabo kuma si ehu che kwa ye mo hello amubu sa results no hello Panipa baby a frefre udin me frefre takwa jo ye fam nana kwa me takwa fo hu nyina ye takwa fo bia wo jo bisa dia yo mokodo examina ni yagu beji semana of amase oko e semana ti tebu se na ko ino se ni botum no yiti oko e no semana no tebu no so no ko to ye ana be o no se ni botum no di obedidi no yiti tebu no honi asem no o se ni botum no obedidi no yiti tebu no Panipa sesi ano fasi prako hana ye pata papa Not in a general support, that's the say. So, all support was near Yakaboni. No, I know you couldn't have not to get some money. I can't have no, okay. Edru baby ya na enchirimu no enso ehu hia kakra. Hello.
Hello. Panipa wudi baby a free. My name is Japan Peter Pan. Omumi enu wana ye pata papa. Hello? Hello. 3.1. Otimenka. Hello? Hello. Obapa, omumi enu wana ye pata papa. Me paso dia odi kan ba ho no mo no na e pata papa. Dodi ka ba ho no. Semina no enye obi abia semina no make say kwa e dia ba ko se esi ho no ma obi aba obi timbia ho ne sana ozi abosi. Na obi nso ba o de obi nso de enye bia ho ne sa. Enti de odi kan ba no na e pata papa. Okay. Hello. Panipa majeso wudi baby a free. Noki, patapano ne dia he. Patapano ni de wodi ka no o ko na sam na e botom. Ana o ko ya ni o tro ta me ko. O pe ka o ko ya o tro ni sam na dia ko. O ko na o to sam na. Okay. Ana o si san ka wenje. Aha. O si san ka ba ji. Hello. Hello. Panipa wudi baby a free. Pacha me di jiko me kasafri kentampo. O kasafri kentampo. Pacha ne. Ya chi aminyu aba Angela Owusu ama me why? Pacha obete. Jo. Yo. Panipa. Aha. Yo odi kan de report wa ozi o aja boso. Ono e patapa ba. Aja boso ono ho. Oye patapa ko sa adele choba. Ndi adele do aji aye. Aho horne da. O wa ko dia boso no e odia. Afedie baby adro no omseje se mesa kire foforo omo akasa. Omo kura omo kasa no kura mantimi and defend wo. Hello. Hello. Wana ye pata papa wo mumienu. Pele majo. Maje so panipa. Me na bi tell na ka dia odi ka na watiti bo wona bi papa na ko bi ka ni strike. Maje wa na tiasi. Jama na wo dia. Enya wo dia. And I was really had a person and we want farmer. And then I come in away. No, Nippon, it is really no one in sharp. The same house, I did. It's my only point to go and buy. I tell you, it's a while, you back a minute. Okay. Tiwe emuda ho. Enti dia na cheso etiefo anti topic yase. Emuda ho. Ene mu tro tawo na. Hello. Majiso. Epajo de oya papa de oba ekire na. De oba ekire no. Ona ya papa. Every day buy around class ya say. De wo table ni tu na ya de oti ho dada ne dia. Enti na okoyi foforo de bre no. Enti de oba ekire no ona ya papa. De oba ekire no ana Omo kenkai. Hello. Hello. Panipa ouvre o kasefre. Pata me di James me so tamale. Ye tamale. Okay. Wana ya pata papa. Ai dia oko ekire no ya pata papa no. Dia oko ekire no. Amba so ya pata papa. Tebu na ya de na wo ya mo tebu ya set me. And me biara na ya mo so pni be o so mpeme de na na ya pata papa. No. Okay. Hello. 0551 931 931 0551 931 931 0548 931 931. Hello. Oh, yeah, Mamu TV no, Mama Jumani Aden. Hello. Good evening. Panipa Majeso. Good evening. Majeso Udin baby out free. We are from Mike from Free Accra. Okay, Mike Yanko.
Dia be no ya pata papa. Do ba chire no. Chanje ya pata papa. O chanje engran ha no eduare boarding. Adin te eduare boarding ni say. Wo kwatna wa table no de wo sini na ya wo dia. Okay. Wo salim free so a obi ntumi mba so. Na wo ya ba wo table. Ese so police wa. Adin te oba me dia mo. O ya pata papa. Mo kan tire no ya pata papa. Okay. Hello. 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 Oba maje so oba pa udin baby afrefre. Acha me dia advan ka so si mo ko. Okay. Me fa na o ka fa ma na wa fa kura na say that issue what I want to know. Ah so ya na adwen so on ma no te da so si ni table no so. E no so ya na adwen so obefa. Ah, no so shida. Ena maame no kofa bi ebre no se wonye maame no de si table na so no obefa. Ah, o fa kura shida ni so nka ho. On fa no za hwene ni so. Ayan. Enti hwan na ye patapa? Dia o ti table no. David o ba kwa no. Do ti table no no. Dia ti table dia o ti table no no e patapa. Ah okay, dia samna na si ni table no so no. No so I don't san kwa shine ni. No oh. Ura di kuruma di obi ankone na adwene o. Hello. Hello. Pani Paudin baby afrefre. Aje friend na pia ni Facebook market. O frefre he. Wa ti dedu. Okay. Okay. The obet in a patapapa. Table manners. Obi ya ni stage so. Ana say bi no stage so ya o so mpapa. Idi ma no dey take na for the NPT. And I play and the door and like in the total one. Okay. Ya for last caller na ya for nyina emra wiye last caller na ya for nyina emra wiye. Last caller. Hello. Hello. 3.1. Hello. Hello. Hello, good evening. Panipa majeso. Boko. Me paso. Me paso dodin kai no. Dodin kai patna, dodin kai patna hona, dodin kai didie no. De odi kai didie no. De odi kai no okay. De odi kai didie no e pata papa. Aha. Ena yede wo frɛ no nyina ebesie. Aha ena yede ofrɛ no nyina ebesie. De odi kai koye no. De odi kai koye no. Semna no si table no so. Ena de obatu no na didi awie ni wo kwa akofa semna no. Ena de odi kai se debi ma fa semna no. Ena we so se debi de ma me fa se nyo de amefa. Ena choba wura no. Ebo wura dem kofa semna ni bi bre no. Wo se debi menye table no so de no ena mefa. Hwan na ye pata papa ya wie results no ne say 12-5. Ye. Do te hono na ye pata papa. Ye ka na we di obabasi okwa premu no. Ye. Abrewatia wakamema nagu. Extend agu so. Omno. Aja kumshin di abrewatia ho yawo. Se. Just papa yi ozi na na. Wa ya wonyam. Ana wafa back door. Ana mbusha na se na obeto amawan. Ono so wasam na de obeche ne patapa. Abrewatia se wompen. And debi wafa back door. Aja kumshin. O so na o che abrewatia how do I yo? Aja kumshin fa back door. Back door no nim. Enka yem pena so na so. Obi afa back door ofia. Onim. Okay. It's no cry first offense. Okay. But why papa? And think kata chawo don't. Kwajo space. Eka ya man. Still a wonguram. Kwajo space. What say? Kwajo space no for bad. Ya usu be ma say bisare de won so ma. E ko ma mo de won family. Kwajo space no for bad. Kwajo space no for bad. Kwajo space so. If you ko be am for bad. Obia ni wa ya ko computer so je di mra. Ya ko computer so je di mra. Don't be panning in
Wow, what a quality sound. Unyumimwe de papa. Na studio be na mau sound papa say. Eye Sompa recording studio. Sompa recording studio. Omo de abefo mfidi papa ba. Omo de badwuma. Wo de tie. De na maja mumbo mi di mboni sada. Nyeme bia enya mo fe. What a wow. Enyum type ben now ye. Eye reggae, gospel, high life, hip hop. Any bibi bia efa music production. Omo ye demo, master demo. Any masters. Eba ne jingles ne voice over and so. Omo kwadare mu pa. Na wa ye unyum na wie no. Omo production team a. Omo twa high quality music video. Omo dwan so de. Omo fa niagro. Se sia no ma yati omo nsa free ho. Hwehwe Sompa recording studio. Wo Kumase, Swame. Wo Sompa FM abro sign mu ha. Fre 0260 994 387 0260 994 387. Oh man, ya woman. Oh man, ya mama. Kenyi baby ako. Abusia, medinde nana ya obo amalibi aboga. Yenhia memenda wei, ene memenda bia. Anopa no nsia mpa mu kosi no nkron. Ghana fapem dwumedie so. Bejiri pa se Ghana ni bia pene maye. Anu nti se oye teacher ni, oye driver ni, oye nsamtweni, oye sofo, oye imam. Fawaso na wei so mfa ne sekan. Ne hwese ye bechichire ye my Ghana. Yenhia Ghana fapem dwumedie so. Memenda no pa bia, no nsia mpa mu 6:30 ekosi no nkron. Ewo Sompa 93.1 FM. Na omayi beya ifriyenia. Okay, the obano enya atrase. The obano enya atrase. Ansana yebeko the waba abatrase ne hono. Hey, Abe Herbal Clinic. Abe Herbal Clinic. Dr. Abe ko na Dr. Abe. Mami we se mi boni dimpa na ayesa de haban ebeba madwini mo no efri se maame ne haban nim no na ono so anim haban wode abibidrun haban tu yade ase a ekwa emabiem kura eno na okono ho a ama manfo ebufa so no efri so nim haban wodi tu yade na se kra emabiem kra yakota no so apatrapa ne yakosa yade wo biada ehayen ewe nipaduam ama ya utimi enfro ensane enko ya dwuma no eye Dr. Professor Benko a ena ebetumi atu ase ede ama na Dr. Professor Be na nwanwade a wo ye ne se sickle cells yade no enkane no na kamanfo shamram na kamanfo shamram udi agura be usesi na sa wo maye mienu a tebaku firim sekasas yade no said you ban besia wu afia duenu ane akire no wanhwe yie oyembedo hwim ni nyina yefa nko Dr. Professor Abe wono ena ebetumi atu ase ede ama ho enam sa yade bia Dr. Professor Abe wono ko a ena ebetumi atu ase ede ama ho yade bibire bia da firi utinwia no ekosu mowura no a ya modi enen no yanko Dr. Professor Abe wono yanko se ho yade fibroid no na abeto yafurunim ama eba entumi ntom stomach ulcer no udidi abuoi wanidi abuoi oba bosume eba so a wutwadwo efrise afichikom hawo no ejejew hawo ama untumi empie emedura bonten dia ban na Dr. Abe wontumi enye emfantu yade ase hepatitis B na diabetes no epilepsy wotu ase kura na intidi madedi entontoma ka wono kura de enne de Dr. Abe otrete yakota na so apatrapa na yenko ne yakose ho yade efrise Dr. Professor Abe do be fa emfidiem ansa na wode duro na kan enye se okoya na wode duro na kan wode wo fa emfidiem otwe moja no na wodwonso ne de fa emfidiem ansa na yehu yade no na wode duro akan tia yafra no ahomatufo iso ne yakota na so apatrapa ne yakose ho yade 0243 345392 0243 345392 and 0506 460208 0506 460208 Tano so apatrapona Dr. Professor Abe wo yenko se ho yade na ye ho entimi entoyen kede de waba no anya atrase de waba no wanya atrase na ansa na no yenko no mizo
Yanko na yanko no mizo. Mizo. Yanko ni yanko no 5G miza. Na 5G miza no so ahwadi wom pa said the amount for tia to agu mizo ne so no said the amount for to agu 5 miza no so no na 5G miza no hey wokodi abo bi da ho wokodi ya abo bi wo ahwadi o sa na miza 5G no na ahwadi ekura no eye power Yamra Sompa ha niamra meto 5G miza Yamra Sompa ha niamra meto mizo na mizo no said ya enyoma si wo mizo ni mo no enya somdro eye mango eya brobe numbi na kahwe eya yanka said oba numbi amana tro katrama so no enya asam keto akura wona woto obi di bronyen wodi hu adanse enya asam keto akura eye mizo eye 5G no yemna metobi na nyoma enkonkai na said ya manfo agye tumu no amanfo etobi ekogu omosoto etesomfaso enya asam keto akura achimoda se uduru achimoda Bekan supermarket e wa achimoda sister se wa ehonu wo obemma obi sesia na da kodi ujuma ama nyoma akonkan ya fra Bekan supermarket sister se wa na tia no achimoda e wa homatufo iso 0242 424471 0242 424471 na nyoma enkonkai enfa emam adom ni asomdie junction abuakwa kumase yara sabra mekan adom ni asomdie junction ewo abuakwa mama Esther eho na wowo hey mizo no uduru abuakwa ne mpotamu nyina da adom ni asomdie junction na eho no Otra Baptist University School pono otra no kakra bia eho na dom ani asomdue omoso ebutu a mama Esther akwakoto no na nyoma akonkan ye pa na wakwakoto mizo ene 5G ni bi na de akodi ujuma yemfra mama Esther ewa homatrofo so 0246 405472 0246 405472 na enyoma enkonkai enfama de odi kodi ujuma biada no mizo betumi aye 5G miza betumi aye nonombi na manfo anumumonu tonton efisa manfo di ho adanse na Swame magazine haye post office wope ehwa na yaduro no Swame magazine we de yempotam haya Swame magazine post office wa abawa wo ho abawa ewo ho yefra abawa ewa homatrofo so ne yakwaje ye 5G meza ne anyi mizo drink ni bi ne yefa ne adwuma se ne fata we de Swame magazine he ya yefra abawa ewa homatrofo so 0595 537435 0595 537435 yakwaji mizo ni bi ne yefa enkodi adwuma said ye se na efata de waba no anya atrase obapa memo wakwaba yeja pomte sen gifty pacho nyame adumi hoye ofri hin na baaye pacho me friends me nyina se baaye me wasante mampon na maba enzima na ofri baaye me pacho ne mo masante mampon na otie asem ninti na maba asante mampon me anto na wakosam ne sen ya wodi abeto Asem Mpe Nipa se ye moa makosam se be ma bia me na atena ifie miensa e friend Benadaji o nyina se o oya adwuma okuku board me na awo akra afe baako na abosome nan onhwe akra ni yi bosome so no maye 3 million eno ano no mpominyinsem nkra de odima ne se bosome na so no ma miska se me fa continental obeba miska de atadwe na 20 cedis ewo 2 days nkakra sana me de yawo minyinsem akra ne ho ne ma o ma miska o ma me 3 million anso bibia ato eno so me manage na me de ahwa akra bai se baabi abeduru no saa no owo oba ewo ho wanka no kra nkyere me edu baabi am hu am bisa o se ba na busuafo so ma na nwale oba no nti oni ni hweye nti atete no koso na me ba mamponsa me wa ha ye kompaibo no mka chem se be ma na da me ene me awu awie no akọwale na yere no na me fre ni bisa no so koka ga ne ho asem na me si yo nti me fi ho me kwa nyina se ho no edan krompo ye be papa ma ne be fa me kwatem watu afiri ho
ɛdan no nso pa sɛ menyin sen 7 months ɔde me kɔ no ofiri hɔ nam de me kɔ ma me hɔ a me kɔ wo ya ampa so mba no wafiri hɔ besi enne onto akra ne yale krompo a sɛ baabi a mete ne pa obɛse hɔ krɔ ba ba gye akra no po de ne bɛhwɛ no ɛma ti sɛ wanya ka kyerɛ me sɛ ɔwɔ ne yere na ne yere aba ne nkyɛn wa send message krompo sɛ ne yere aba ne nkyɛn ti ma me frɛ no ɔde me to blacklist ti sesesi a ɔso ɔwɔ ne yere de a me ne ne mpa asɛm bia onja me kwan na me nkɔ me baabi wayɛ ɔho ade me pa cho da bi nyinsia mu na yɛ ka so mɛyɛ me ho ade na ɔsese me wo a ɔbɛyɛ me ho ade ba ɔnyɛ me ho ade na wo hu no wɔ he fa poten pa cho me hu ran zima nyina se hɔ a zima nyina se hɔ a pa cho an wow wonyim no hwɛ ɔkama antenatal care ne ade antenatal care ne na ɔhwɛ me busumi bia du na me kɔ a 100 Ghana ɔdema ma me de kɔ enu akyin de feeding fee na me de bedidi de 20 cedi 2 days bia ebi wo hokra me frɛ no kra o say na miniska obi a minyinse bia no pasa kosi anwumre 8 efe na ɔde 20 cedis na ebrem na me de atɔ aduane na bema no maame ne papa na busuafo omwe bema no oya akuapim ni so na half ye asantini na half ye akuapim ni me wu ye nim na meka so o maye nkɔ ne kurum o si da bi ne kurum de o maye nkɔ nti emra me ba mampɔ na anu ye na me frɛ ne ka kyɛnse makɔ kurum akodu koforudua nti kyɛmu ufie kwan o se kwan a me fa so am kodu koforudua me fa saa kwan no so nkɔ ne fie na ne fie de o ka so be kyerɛ me a na oboa enti ono anfa wankɔ no na aye wadwe se ka akɔ hwɛ bema ne nchi ai enti sesi aye no kasai na busuafo nim se gift bi eya brante no eyira no ne na wo ana me pa cho da bi na nipa oye na adwuma mpanyi ode ne ba asem no ho no ono no onim so ne ma na ne busuani bia enim me abusua na adwuma mpanyi ne de sei Mr Brown no so ofan me pa cho wonze manyi na se hobi na de ekoso nyina wabɔ na mane ya mbɔ na mane na asem ne sei onka bibia ahya so no na me se the way abema ni si ya kasa ne do so nti senke kamenko ampo de anka onye me ho ade bai oso ne bema ne be kasa ema eduru ba bi kro ka chem se bema ne se wate nti eda o mo kwa asem mu bi bema ne bai o se awale bi ho a onwale me ti on kan hwi bi gift dia sie nyina no o maame eno papa so eno abusuafo enim ho bi sei me papa ne me bla ne me anti enim ba ye kwa asem ho na se ka se bia next week ye mla be ma na o masa yi se me am for so ne se ye nko na ache nti ye ko ho ba ko ama na me for so na ye ko bi ye san ko bi o mo che week bi wan kosa na me frɛ no kan ho asem se oni bi onya na obeba nti onya ya o mantimatimi anwu se ono onye na adwen se obetua bibi nti na me de na ba ha de obetua na mo frɛ na wo mai o maame no papa no abusuafo se no maka nkyerɛ wo maame no papa de me mfro bia nka nkyerɛ na papa na ɛwɔ no ha papa de mbɔ na ma na ɛsɛ maba ha nti papa ya we na asɛm no kɔ ye kɔn wo fɛ so ana na menyim no hello bana dem pom te say na me adumu uni mababa wa bia fa ni gifty di ona na wo ba akɔ no de nsensem na ɛkɔ so ɛwɔ ne ntem ensensem ode ababa betu yanim se akoda no wo Sompa 93.2 Sompa TV se wonyim no ne hwem ene ne wo mu nyina da no wama bi akona niye pa yenye de wo ka no eni sei ena wo si chirim akire yen me ba cho benene we me ne boni bia onya ni bia me ma 3 million Osei ese busu mi bia me ma 3 million aha na sabre no na samba ko a eha no pa se wasan adada no akwa ware oba foforo a wayi ne totwene kura ka amamra ni amane kwan so no na wo se ka uja ne kwan wanya kwan akwa ware foforo eno so anu yie ne sei no de ne oyakọ ni nkofo ni ma ban akọ Dabei ayako kan be last 3 months ago na moko ye ne si sei esin se oba no se mensum no
ana ne bra ne mbusa no ska so obeje ana so obeje 10,000 na sesia ye kasai ababa we say na busuafo afrɛ wa ma ne sidan na beka say motimi akwakohia ama motimi asigina ye bi osimo obia efrisi e ko kasa asem no obia afrɛ me biem ebesine tiese no wadwuma pani no de asem no aka afa woni gift intem asem ho why wadwuma pani no Mr. Brown Ede na asem no aka afa woni gifty wonne na yonkofa nintem. Osi asem be no aka. Asem be no aka. Ofre wonka bibia nkyerɛ o. Me ba cho da bi on frame. Na waware. Sompa 93.1. Me nware. Gifty say wakwa akofo ba bia wakoye ne ho ade. Enu nti no ekoba ne sa ade a wabu ni kwase a ewo se ka ugya ne kwai ansa na watumi akwaware. Etisa Bato me nware wa. Sesi a wo wei. Wo fie. Efie hefa fie. Osei. Hefa fie na wo. Osei hefa fie. Ah krobe so. Wo nyina se. Krans ayi. Zema nyina se. Ane. Yebehia ewo kumase na yahwe kwan befa so na yasiesie one gifting tempo se ompe no kra no a no aya amamre ne amane e de agya ne kwan na onya kwan akwa ware mate na oba no uhu no ebe na seni be bosome baako ni bosome baako right na woni baabi a woba no woda me ba cho dawi ade na ese basa sama me no baabi ko ko wankra obi a ana woko baabi a o yire no ekọ wankra obi a na wankra no wafa na telephone so abusa no se hen wo be busa no se ne bra na se on free anko enti na ne bra se on free anko no sika na so de send na bosumi bia 3 million no hen na adi kosie be send mo no a o send ma gift no a me send ma no gift wa ha opeso obusa won sem ba ku mienu miensan bi why gifty ukuru gira homa no so asem bi ehia obi abusa no efise nsem a obeka he nyina no sika odema no eso me ba cho da bi 3 million enso me ne akola no ena de etosu mienu pesem bisa wo se sa time na wudi machi na 6 months ansa na meji tumu na wudi machi sa na wo se George na wuni ni hwenye no eye den na fe de wakowale no adenti na emela papa ka se be wale mi a wo sese obanye ma ye wale na me wa ye be wale obe wale adenti na wa me wale ma ko wale George na ena adenti na George na ni ho hu se me ye nipa na so oba hu se afe de me ye nipa opeso ogumani ma so wo de ni bi che se me se hwe ma adenti ya Panipa uyi ano sai me ka ho na so so nware ye mi busa wo no nware na George na no ofiri he ofiri nya se na one na ntem etese George na no unua ba no enye me nua ba no na ode e no the girlfriend ha wa ware no anaza afi no o ya ahobo akwa ware no Sompa 93.1. eno de nuru he na duru he enuru baby a jo ene ye tu ensa afro se ye behia okuma se Sompa ha na ono yire na ba behia na ekwan bia befa so a amamra ni amane ekwan so no ubegya ne kwa no anya kwa ware George na no watumi akwa ware no anye sa ye tese wo ye ne ho ade a ye mpene ye hwehwemu na hello right ya sure anim dabai na kwa me mama so ante oso won wale no sa post na mo post gu we ye George na post e congratulations ko ye ne ho ade wa aksim ho no a mo de beto ho no e no ye de ya de ba jo me nware
o wale na nka wana eda ne nsa na ye den enyina se hwan na enim so Empress a oye Indomie kra agitu mo ya West wa wale Georgina me kwaji Indomie bi wo no ho na o ka kire me say na hwan kunu era me say o say ye hina ye kunu Empress ka kire me say de wa wale na kra nka se ni kunu na me ya won wale me Panipa na asini di ni kra de say Benadaje Litio ye ma na week pepepe ye hia okuma se Sompa mo no mienu ne fa pepepe na wa ha ye hwe se wo na ba me time wo nsem bia wo keka no enti enne na wo twe pepepe no bra na ye ne gifty nyina entrance na ene wabusu afo mienu bi na ye nsia se de be ya amamra ni amane kwan so no ubegya baba wa kwan no anya wasumdue why Mate ye be da se Abrante na asem o kan no o se onyabere na eduru ba bia edi ba ye kokote a hwe wo nyabere omra samo Ofosu asem ne kan no ya ncha onyo na ebe ka chese onyabere ko ni pa bi taye sa so worry but wotie ne a on kan wo se baby aye wiwe mu adu no ano ode but memma bi hwe yie ade awe ho kakra ubusa ne se baby akura ne da no onim o se dabi masa itumre bi akokọ ana aboa kraman ope baby ne makura beda na nipa aware no hokọ ware so awale o so nwale yo ye ni asem oba no wa masupo ni pa oba yo tese bo nya oba fusa ye jeje mana kodu ba bia ye twa ntro kire wo mo a de bia maka mranta yin kan wo so di minire ekọ mapa wonya bi na kire asem yen ka ne kura nkire ma o wo kwan bi so show ye so oba yi wa boni trader oba yi fita no pa no abetra akola yi bibia ni a ohun a obedi Oso man 3 million. Just all this kind of bad one. Baby, I cried that. We are some papadi. Yet they are cash. Tia. And then I watch it. 1 minute, 1 ma. Yen Mukwebe Faso. Obano, young forces on Walleno. And mum, a sese, a man any a mamre. Or Yama obey. No bano so go on a bush of 1 man here. And no one quite as Osa, and a more way or 2. No one canon, no mumra, near Mukwebe Faso. Of also Midas. No penny Abrante no omomodi no behwa akura no na ompedan emfa ba akura no enem se achichidie ye penimoja dodo e nsuo ene frem me pema achichidie moja dodo a me de nsuo be frem eti me mpese obeye ma ye de asem no akwakoduru kenken so na afie sanene ba onim de etimi ye etinene ye to amane boko no me makata wo se me respect ma pa eti se wode wo ho koka oba bia asede bia wo se wo ye mane bia no ese wo ye mano se wo anya mana ye do ko antiade eti ommoden abofo no wode namba no on se me hye kire ho akono osimiso ana wo titi meni wo se da kobrani una do be na akoko ano ana ade ne baye ana ye bre wa akura titi gum so mi ko wosu ni ma mi TV so ana mi ka chance na wo wusu no ma mi water TV so da ana wo wusu awon wo hwemani eti basre no mi nko speed but me ma mi bumfu wo sa ne ma we hu me kwa time wo ko fa baba wa no edinata enini enya akura hey baby manena ne peska mano ne ja 3 million na wo de man wo ye say 2 months no ne twa akura no ma ye baby ye pe no eye akura no dantamu no ho ne ye pe ofozio akura no yakopon ya adom ne wo ha dan na wo di akura na sedie because akura pampers crab bo kura nye pampers ne atade sha akura kura nye e no chese na mema bia ba omu ayi omu o kan say omu say adwuma no oh moshayu emo yo moya ya sala ne tokoko ma ya mawo eh ya sala nti me hu bibisi ana ya metan me na me ka kire wo
Edru no panana na so am se me nkoto kokomle na. Me tuka. Ni makodila to kokko ni mansam dabre no. Eno che sei. Na wo akra kama se me hwe no. Na wo te baabi. Adana mo yesa. To amrikabra. E man fa mabufo ma so. Anya sa de a. Wa beti pe. Me da se. Adaga. Na say. Edun sem bi say ya na ye me ya. Because say akan amamre no. So obema bi eji oba bi aware ana say abusua bi ko akọjo oba bi akọsro oba bi ne bema ama bema bi a ya na omoka se ekaba bema ne mfa na emumade ba onfamra fie ne mpempi no saade no mpanifo na nye sika asem aware no mo ware a ade be pie free mo enkwala ebeba no ebeba fie especially asante ase kra de se yidi na ade enti akra be pie free mo aba no beba ma me fie eni ade na enye bone de tie nie first no na abrantie bi ne oba agya ana ne yiri gya na why na adwen se wone akwala wo mo wontem no so ye ba kwa na mienu wone nkwala no so agya na da bia me ka me se mema ya yesem na yenso so ne ye mobo ye ne ye nwene ye ho yes because samre ya me tie se de me ho odin bitumi koba bitumi ye adwuma mijai radio adwuma na TV adwuma kra bitumi akotwika bitumi akomesin anase me dimate bet me free me 65 no e ho no mo no me bisa mo se bitumi ayese adwuma na na ena de me hu ne se sebe enye wo bia na e bia wo bobra wo ye bema wo bobra amanfo dan wo betumi asibie amanfo kai wo betumi atobie nanso so no nyankopon hwe nyankopon dum wakola nko ade a ono na saa akora no ne nam so a saa nyema we nye betumi ayedai abam enti da bia na ya na me hwe mpempen me hwe me ba me ka ne se me yeda me tususu na dachi me yemra me fuji dan no ne atwadru mame a enipa me de bebre na manato na obaya wote yi wade de na ne na wo ba ku ena wagyan ho no no asa akọ ware oba foforo na sabrin predua sampanifo se konfo ne watan ya afọ ama konfo pa besa na yare na empo oba no nanka wone ne wasem afa akola no wontem ne ekọ wose bosume baabi akora no dakora wonim se woda hen so woda hen wonim na ono kora ka bosume na nya bosume o wobekọ kora na ya bosume be enum entimesra brantie no se sebe na adwen mu da ho no mo a akora no nya enipa mebrebe na kita sika pempem mo pema o munya bie na sa brantie we nya ba wumfi akwala no nipa we oda dem na nkoko gu abontin nso bu enkoko se be ma we enti me hu me yonko be ma bi na wodi baba asase so na oya ayesem na nipa no ye mobbo because said me come asem no emema ya ayesem yenso na enche na ablantie bi na kae wo se sebe ensa ya numi ye enim nyansa kra ya numa na ya jimi na wa jimi dada o ti ase yen kra no asebe ye wo akomapa ne wodo e de hwe ye ma no na say obetimi ahwe wo basa wa wie school wa start adwuma no na obehweda kubi na yare account na akọ hospital uduru ho no na doctor ka kire wo say saade nam no jaadie afesu ye ti kra sichiri no ena mak na ya te so enom ne ade nti na ntwenam so menwe say saade nam say nya yare yanyankopon kra pe saade nam enye sanko onka say mfa bo awadore ke kwa kwhyen sesawa so ahu ne bedru sampempen so no a wo yiri di dwaba be yaduane ama wo no ono no to na ntwa chacha ene akokọ nam no edu so no no nam sesawa adwusu so ti ase wonam sesawa adwusu eno no kra ye wo bema wonya ntoboase akoma pa hwe wo yire ne wo manu na wo no akra na wo hu se wo ne oba wo ho no mo a de obeye bia wo hwe na ya na mema nim okay da bana na wo ka asem ne se ye hwe obi hu atwa na de mia yekuru no enu achi de miswa no enu achi na utu safo no hu miswa no ye papa ye bia no na wo ne me maame ye wo ne me maame ye bia na mihunu se nye da so da mitrim enti se ye papa se ye bone no me ye den minim enti die enti na me so me dia kola ba wiase na bia na mo a me papa tu ye se ye papa se ye bone me ba ni nsua enti me sha branch ye no se mpo maame no na
won fi no ane ba ne de onka hu se daache yare bono ne atwa duro ma no a obepe obi amana to aduro no. Okay. The way to the wise is now. Thank you. Abrotia. So be ma se wodi aboa once na child da bia obeblu ukuru. Se udi e bia o girlfriend Benadeje baby o bi a wo tie ni bia no so o di gift we say ya bia o ye ne girlfriend e chi say bia ade bia obi a o de aye na na se bibi nti a wan hwa ne ba no so obedi na blood achi 300 Ghana cedis na wo kan wa ye bi wa ya ade na so ne ne me ka cha na nsen ya diaper obekodwom de ehye mu 24 no 50 Ghana cedis de bia kwada no ebo me ensa wo de o manage kula no mane mo mienu obebo sen mienu no count ya 24 na na sen na beso anase ebesa na wo sa akoto biente bosome no wan tokola no obeto 100 cedis diaper nko a ansa na ne didia no pa wi anwumre ade bi wo ho na se ye de ye wo na se enya wo da me fa anya yonko mi bisa se nya bia no sa Benadeje yi be me ya ene wa fa gift ho asa ko wale a wo ye se won wale yi se wono ni nua ba na ko bi di se di no e na ko be bo na mane a anamotuo ben ana se de ba asem na ko be ka ye ya de bia ya ye nwini hu ye kere che obe maka se bo se wo nya kokoduro e ko se wo ba pe de ne koto mpa so e yele wo pa ebu na wotimi ne wodi akai se wankasa no wo ka be se emfinhye aduonu ba akoda wanim ya oku mo onya na adwin se bia 300 no de ba no enu anu no nti no wo ye nti me ka cha ba bia obi asa de yesi aka no e gosi ne na awotwe no na wo se waba de wo se ye ka kire no no ye be ka kire no ababa won de enya force se bia chenchena e bia wone no enye de wo se o mo ye mesra no on fancy ase no onye no mra na ye hwen ka asem no mesra o ma me fancy okay Asem Mpe Nipa dwumadie na sabre waso eguso awutie na Sompa TV no ohwe no na sa Benadeje no edi beye kokotia edi ebeye kokotia na ne to ka bodebode adwobreo efiada miehu ha na bibia ntwatia efiada Benadeje miehu ha efiri se enye wo na wo di wasene akokon akoda ba ama obi na akohwe obama wo na daachi bi na akoda ne koye yi a wasa ababa begina TV so agina radio so se akola na okor me ba no yesrew ma yehu fiada anya sa etuo na ado beba etuo no edo beba 0551931931 0551931931 0548931931 ne ne yafrefo ene yahwefo eso enkotwetwe nkomo kakra efa Benadeje ne nsensem no enye obi ene baba behwe obama wo wodi akola na ba wiase no de e wo se wankasa obohe kwanya obefa so a obehwe oba hello ajamo wadu Panipa ya jeso udi baby a ofrefre me kasa free atuma agogo Roma asoda ona na ya wasante me kasa jo ana uni bibi ene mema no yeduebu na ukofo asa obawi a wode ne ti a wasa kopa ba wupura wawu akora wunjeru so woye aduma botole kura na odi ebia 1000 fatwa imagine se skese na wodi be kwa koma oba no ene skese na wodi be ma oba no emse be ma no wa ya sana woye se ya wa ma da ba wadu la uba na mkete se butu bia papa fe na Ghana ti bra ubede ne wanya se tika no ansana akobwa akoma oba wufro na wo sa wa ebe ma na mse wa kile odi se aduma no ya me come on. That's say hello. Hello, Professor. Good evening. Good evening. Some Jo, yankoye ni mobapa. And then my have a net show me to shoot. Into a bar, what do we do? My demon of the hombre no me presente no me Nadie ni munao. Hello. Hello. Hello, Penkasi, good evening. Bibia boko die. Bibia sheye na so Bibia so de na ko mo wano. Udin bibia ofrefre. Edi kama mo finishapa.
Ya jeso. Mo ne djuma fa mo yene Sompa TV. Nyame nhyira mo. Nyame nka mo papa mo mbia ho. Ame je madam wo so wanti mo ntumi na. E fa DJ Action so mo ne djuma fa. E Ebola nyame na hene. Aw bibie mo. Papa. Be man ho. Wonum de wo ye. Ana me ma sina yo mo ya me bo me medino. Yes rada. We e professor premo kan we e ma hoto. Na fere na ba. Bibia kachi ni baabi a wadwon bia no onya manenka isanse nipa ana efum nipa afuma ankasam tenanim mo ne nyame adwuma ya menka menche amenche me yame nipa Oforisuo be ma amono me wo kaza me de papa ya je uso Noki hello pani paudin baabi afrefre Abrantia auto collection ojenza Udi for Isaiah yanko nim. Yere mame ya. Se ma be present jabion. No focus bo for me so bi mo peti pa o. Present jabion hormo. Ku ha o jabion ho. Se ma be peti jabion, asant jabion kwanta na ho ma be piu. Jo. Yo, kaka me kan so ho. Na mi atma me se Sompa. Enye fi dikiti amanfo etie pa. Kimi me se kin. Oba do me se na be do bi wi pe. We need to be a maker. Nyame tiase. Hello. Udin baby afrefre. Me ka selfie office chichuere. Okay. Me pasho money adwuma pa we. Okay. Srawa be ma no em se o ye saman. Oh. Esan se ai, dija me ka san se o mpeso be kira oba na kira kwan no. Say oban kwano ne ti wo na say bia bibi kra to no a entibe mu no de be ma ne be ko emom enti oban ko na nyame ase na be ma mo nyere kiti no hwe oban no ene akwala no okay anti nyame hira mo on kire na kira kwan enti yese be ma no osaman hello paja ne kakra obapa me ba cho ho anam ne kasai me ba cho me de Mary me kasa free ehna Obapa Yesu mame yenko. Papa nyame enhira mo se amema etese mo amoka enokre eseye. Situation a ema ye namu no enye yide. Na leso be me bi edi ayam. Na me de me mfa ne ma peja na ma de hata ho no ndi me ne ntem asem ema me. Sanse enkwala mienu wajam ho akọ abrochi ane nsem bebre eba sa no abusunya bi so ye fun to the sense say mema no omodi shi Osei Oba pa Mary papa Osei abusunya bi ye den me si abusunya bi ye fun to the sense say omo edishi no edi nsam fun a omo nsekere no enkantre omo dishie no na wo oba no na omo di blame no eba abema enti ye meka ni se nyame hira mo ne mo nokra mo eka awurade ma mo dwuma no enye nkoso na awurade ma mo nimdie soso enkoso amen osi a chire oba dai mefre mo amiedi nko ayu na osi abusua bi so ofon ene Ghana hello Penny yama radio set no ana TV set no kwa from anya say be you Oforisuo me pacho me friend me happy and because every o ka say free hello Penny Paudin baby afrefre your friend is from Pacific job okay na kwa ni we fini ho ana na na ti Sompa nka especially ya kwa ya especially na diaba na wo yo ba isi ni hawa ni ya me be je se ya di okay ose na kwa no nte Sompa nka na onte Sompa Asem Mpe Nipa nka na hey hello so about na afu wa so say akwara ye wonsu esi akwara ye wonsu esi tudi na kwa ebu ada no se bi odile ye wosen
obi na nkasa no se bi obi na esi so so wudidi na wa fa na wa uba ano ya na mu te etibo du na nkasa na se di pa na yo na omunka mu se ko anwokura no a nkasa so wo so okay. Hello, good evening. Majeso Mpe Nipa. To your friend Mr. Abdulaziz. Okay. Le kasafi buaman. Buaman yanko yenim. Na madam asine duma pa muji. Ya meti ase. Ne mom na sem kakra me kan fa won se. E man susu wo ha. Omunya abotre e wo mema ho. Because the same thing no almost apply at the man and mema no. And so a baby brave in Obana can ask them that they're dead. And so now we are quite curious and lentesa and man said you baby or mukasa. The next million man say more money to send out. Said they are and for province bia Emma. Let the dias on baby man. Madam Gassi. Okay. Hello. Hello. I na free udin. What am I free I just want me? Mpe Nipa ajuso onwe. Adwa Pepsi ya chi anama me wine. Beti. Ya chi Pepsi man, Pepsi Sport. Da me so me kan say be ma no onwe ni no onye na so de so na so be ma e. And yeah, ne majuma. Nti omo wani na on na obisia basia to mi mana sama. Okay. Na ai mabuti sama modi tu jano. Na me kase Ghana ha yin na ba ya butu ze. Se woko bedi da na ko di na ko tu kemia. Na so tiwa wuntumi emfa enkofa na ni mu ade sa so de yo won. Okay. Hello. Hello, thank you. Obaya. Yeah, baby, quite my humanity to my first rubber. Quite my free. If I can say, oh, and you 1 year then was that me a wood says, yeah. I'm Mr. Bermano. After we jay where you can put your hand ties or so. Bermano. Wow, and we jay and hand time. Well, I said the world no cutter like so we are not to chick a mound. We just also your hand pack. Nipa the opening of phone show and one brown waffle. So what ya? Obey your brow can be breeze so and a maternity cocoa easy. What ya saying? Quany must talk when easy. What ya saying? To win a phone so casanity. There be many of what the Beman or what are you banning what you are what was the kawa? But special mechanic crash or banner. What ya think to a banner? If they are catachua to more can so bass a bema so the white you don't want you would you money. The woman you would money did. Who bet for it to be crushed winning. Okay. I know there or benfo catachua bema manitate or not nekaye say or bema ana woba the obeka so pen yonku bia mo adwuma semu hian mo adwuma semu hian na Ghana fapem na Ghana fapem dwumadie bia yade aba Sompa TV ne Sompa FM no so eda memene da bia memene da we ne memene da bia na ye hwe se Ghana ebekoyie na Ghana ekoyie dia wonsom oni nipa wo ye wafamudie na obi so ye na afamudie no wo ye no papa na ne papa mu no na ama Ghana fa ne tampafra wenye corruption simbia yeni ye na obisu enye ni ye ebema Ghana akonenem sanu bi ena eda memene da ene memene da biada edi anim ko se ewi asesa ye beba no yabu amali bia boga ne betranse anopa no nsia ne fa kopem no nkron Ghana honkomo na ye baba babedie efiri se ye ni ba bia ti o ye dia no man Ghana enti won so mo ni nipa dia ye hwe ne anye ye die yie eno nti memne da we ni memne da bia no sia yabu amali bia boga na ye hwe ne ni Ghana honkomo efiri se Ghana no ye die ni abrewatia
Yeah, call said your numbers no ya de atoto so no ya na mo frɛ 0546 883287 and 0243585878 and na 0552 095593 bi emu bia obɛfrɛ bia no ye bɛgye so de ha wo bia no wo de frɛyen na yen so ye ne wo eni enkomo open so asoa me ye share ho no ye ne share dan no e na ebo ho ntino betimi aba kuma se so ame e na ye kira kwan no ewo na ye sorry de ofo so be ma ye nua ba Elizabeth Edumua oye immigration officer ewo enkran na onu akasa ni nua ba Jennifer Eslifi formerly at Fox FM and always show no happy birthday nyakopon ese wasi nyakopon koso anhira no na onkosoa emwa ne ho ba wa na dwumadi a wodi mu oma ne mfie pii ya ahoden ya eno soso ne apomuden ewo mu nte no Elizabeth Edumua Jennifer eso ma happy birthday na de atwato no so ye nana afia blago ahenkra ya wodi kan nana afia blago ahenkra ya wodi kan police pania Mr. Ahenkra na kodai owo okonongo agada no nana afia blago picture no fama ya wa yesrema agada da show be di him o ya him inspector Ahenkra banono yo o inspector Mr. Ahenkra okay. Tafo de na okay. Tafo na wodi ni djuma principal principal di bone a ene oso mu a wonfa nchokra ne ba no akoda yi wokonongo na asini din ne de say na nafia blago Ahenkra the first ya wodi kan no wo ye nana hema prekope enti nyankopon enhira bofra yi man na o ma na nyin chapo modin nyansa nimde ni hunu mu esi ase na o ma na me panipa e mo brapa emfa mo o my Ghana te said ne papa ye na nkasa ye chetifo nyina e da wo no masofo so ye nkwai okay na otwe mu nyina ye beda ye tiefo nyina ne afrefo nyina ase se omonne yen adini yi abesi efiadai na watwe mu abesi enafie aha ene ye de Asem Mpe Nipa dwumadie no ebesi na yakoya homegem na weekend si anya asem ketwa weekend abasa yiye nko awo na emom ochira da no moniju 1994 omo eye afrimu ni nyina party ewo S5 free ewia dronkono kono moniju 1994 party no koso ewo S5 na enyoma akonkan yie pa echina ede ya Osei Aboagye meko na naba na moaso beba moniju 1994 enya asem keto akra wo S5 echina ya pa ni bra behwebi sa ena obehu Rita enkane regional minister akon ne yere no so edimu tentema nya asem keto akugudan ene atwetwa wuro enso bapa moniju team na no odin pa aha ene edi dwumadie no enyina besi ote wo mono asamwanka odifo pokwabena enso ote nenka bama usu kantankraka efiada bia wotenam enya asem keto akra ote nenka mame yebua akua asuama bronya woya ote nenka ene na akwasi Sompa edje no kakra ntina ma attention no ya divided nanso so no waboa ama dwumadie wawowan ama atumi ede ababeduru a asidan kuto ena yede ebema wo hene yire mame yeboa akua asuama bronya aboafo no ekoba jesi na ya mensa brampa wono so eye na from de ema dwumadie ni nhyehyeye mu ene stories ahodo ene yede bramu nyinada wo mo ene pian ekanja egu mu na brantie baako no abrantie baako no woyukoba kwaku yeboa oyukoba kwaku yeboa enso ene oye na from de bia chief executive producer madwumadie bema usu kantanka se demdi kan ye no PK ono ene ye bonkum hine chinchin fidie mfruma ema Asem Mpe Nipa efi brada ye ba ye ebesi ne ye fa asida kese asida rempepa efa ema bema PK hwe PK wo boy adwuma papa na wuko MC awa omoda roma ena na watwi mu nyina social media handles ahodo no YouTube and Facebook no and Sompa TV omohwe ma ye ba so no David ena ima omo ayade ye papa ye fa se da kese rempempa
ɛfa ɛma wɔn kofu bufo mpa bɛma so ketewa me yi pɛbrɛ na sa ya bɔ ma foso ne ntifo so me ɛna me tena twam na me de Asem Mpe Nipa no ɛkɔ bɔhyɛ asase so no Swadro drivers na wɔtwi mu touchline ko ɛna yɛwɔ na wɔkuafo kɔ adwuma bɔpɔn sa ɛna aba adwuma wankɔ pension ahomegye mu a obewu agya adwuma no hɔ Osei Aboagye me ne mapamfo yɛkɔ long time. Tayasisie de kwase wuo ko ade a eno ha ne Sompa FM Asem Mpe Nipa dwumadie so asa minu obi wu kwase a say asori mu say